nipa kwa shefamu na sasi afana kura. Nipa kwa shefamu na sasi afana kura. Piao. Edio nipa kwa shefamu na sasi afana kura. Piao. Akura ekasa. Messi intensio na suma mikani di intensio mwakwa. Opia. Intensio. Intensio. Piao. Isi amusio. Isi anaye busu samba wante. Isi amusio. Isi anaye busu samba wante. Piao. Dio nipa kwa duru samba mpomwa. Ensanfa ni mafie wante. Unipa kwa duru samba mpomwa. Ensanfa ni mafie wante. Asamabo. Yamadia Asamuni fio Yamadia Yamadia Asamabu Yamadia Yamadia Asamuni fio Yamadia Yamadia Na bright yo Nyami Ashrano Pio akura na bright aji na kani ekasa pio na bright aji na kani akani nyame ashira no aji na bright akwadanya sanfoni anochi nya sanfoni Pio akwadanya sanfoni anochi nya sanfoni akura ekasa pio Asamabo Yamadia Asamuni fie Yamadia Yeah. Yes, someone did your pass here, but she will have to be as a father when I'm over me a fire. Yamadia Yeah Intensio na sma mekani di intensi wate. Intensi wate. Aji na intensi wate. Aji dansu abi amwe. Aji na dansu abi amna na no. Una uni ewu dansu abi amwe. Una na yo. Jina jebe na yo. Mi frefre wo na yo. Pia esa mo amu ni sefu. Nadabi yebe Jesus ya woma bihoha emusra fafa nadabi yebe ya nadinkwa obayi ya narehu ni anisuo obabi pa ya narehu ni nara agidifwa ya woma bihoha emusra fafa nadabi yebe Jesus amesimda obayi ya narehu ni anisuo obabi pa ya narehu ni nara eyampana ya woma bihoha emusra fafa nadabi yebe Jesus Piao yo nana tiame wadaro masane etie bemana tuna na busia panyi oba panyi abusia panyi fu ayatwa asia bonkum ni fanyina se madawro ma mesremo ni die kasa kakra se kwada ho na mbema me kwai dia na madawro ma no mato me bi
Nana me so ode kwada. Eda mo ase. Nana no ma dua na tua brade nyankopɔ satie. Madam Roma mo na mudi jaba wiase. Ene mo na mo ma yensa koya no ensiranka wasoro buafo se mo bie kwa mu ayensa eso koya no. Saa na enam na mo adua na abusia so wo pese wo hu nyankopɔ wo hu na mo adua na abusia wo hu nyankopɔ. Ebo nkyerɛ mu nie. Yeti e wo hu na mo adua na abusia wo hu nyankopɔ ne se ensuo mu na da se ensuo to a. Nana no ma ye hankisu a. Ye hinkwa ha ye ne asafo awrade kasa na awrade atie yesufre ne nsuo no etu atwa etu wo hu na mo adua na abusia na anwumla a wote ya wo betimi ehunu nyankopɔ nana no Madam Roma bitira han wa na anwumle ya ye nkura ne bone panfo se ye bone kura ye kutam bitira han mo ma ya mo nse no ana awesa bibia gu me katere ma so sa akɔkɔ emi famile mo Madam Roma wa mo kan na mesinsi ye de kamansi enye yize sa na so ye yize pa wo hwema ba wa se de yesie fra ya ntema ye yensiria na enye yize sa efisa maame ya de nyina maame se wa pof no fotabla ba mansa nyina no ano wa wu ade de ye no wu ani ntire no wu asikafo so de ma ye ma ne da ho se twon na memba bia no mo dantamo de ano mo se twedi apokwa me wanyi wo mo abro wa awrade wo bowura fiduam ana okofa eye be ma turubu akodua be ma ni monyafo ade no kobedwom ayeye wo sipisita da sebra eye na yire oba akonofo oba so no wo hwe se de wo si yes yen na se wo si sirisira me se wo sirisira na se wo ya the good life afre na eye be ma turubu ani yire nie oba yisu ogina ho no mo ayensi ye fisa aso ye ba ko pe obo ye na me so da bi mo ma ase fufuro mu ni ankole wo si da bi aso ye ba ko pe efisa ma me wo bre die pa anu wa wo be ma turubu akodu ade na ma me be ma nyansani a wodi di ko bedwemu a eyeye edura na dura wo ma ma ade bi sisi so de na nya wo ma me awu na kwa ko yensi ye mo ma be ye sunani sunani so mo ti kwati so obi anim sabi asunani aposisi ni tire hu no onje fake na wo ye na ba ti ma me nani mu da ho ti so da Nana esa bitina ho no ade efe bitina ho no mama eya mi amade nyina makuma akonofo besa bitina ho no biom me ba ba ma tworo bo ade maye maka kire ne so onyere no ho eti wo kan ye no wasema me da wo kan mi di so di ama bitina ho so ma eya ne yire wono so wa ba be di oba akonofo so pra wo ye duane ni Nana wo bitina ho no mama ye ba ma tworo bo akodua obo mienu bolo no me so wanyene ne humo mienu menya ba akokra me sa de ato no se de wosie ni na ba akwa me de beto nso te se maame odu na ntue mienu wose wano so de yiri nie woya na nanu badua na atwe ablade nyankopo satie maame so ono so wo yansi ana me gina ho so ma eye maame a enne ye de ni fra himfio kase ye de ne ba se ka sire ka tira wo tua no fo akasa mle ye so wo na maame agya ne aduma chireko a wa ya sini akodi adontin na no wo no mu firi kuma se makoma makoko wo mo ni eni wo mo ya wo ma me yo oba pani nti me kasai oba pani watutu na na oba pani fo wo amanfo onya wo oba so no kono fu ya family na mti makoma kenku bi sira sira e do kala no ntoso na fa yensi ye no ti ye na no wo a wo be kasa nti nyenya da wo buwa sika wo fi enkoranso sika wo fi asemo me pa wadi fufuo waka Besuma di mo, besuma kesu, de senti ade promet ye na kesu. Etu ka se, na riska ni fia, na wubia opa. Na no me tira ho no mo me ye wonsi ni. Se di o musi ye ne. Twada ko kwa me bo suru ni asase wo bo de me na wo se ye. Ene ye se wo ni ni patoa. Ani ma me se wa kwa mo, e de no tuwa na. Oni wo kuru. Be ma ni mo nyam fo so de ne ka. Na wo pa de pa ena me se ye ti ha me kasa pra e bia de be tini ma wo eni awo e bia de po kan ye mu na eye papa de wadi kan o kwa kosie se bia bi papa bi e dia mama me se wan pa wo ya ye nwa wo tra wo hwa de ho kire no wo se ma me se wan pa fo ka wo bro na ba no aduane ma bi na me ko tene me pa ni mi obi o ba no aduane ma bi an wo se me so me ko fi se me do fu yi mi ana me no aduane ma ni eti na se bu ya ha ayo ma me se wan pa fo fu yi ma ene ne yina ye ni mi se adi fla ni fi ka se de me ba ya de ni ma fiti ye mu na me se wo se ana me sense ye de to mo tini tino mo na ahisa na ye so mo ba e be we se bi bi chira na nanu amo be we se bi bi chira na nanu adua na abushia e fi se na nanu adua
the child, the child, and the baby, and I'm to be showing just in front of you. That and I'm a rich. Sunday was in the museum. What was the share? And the partner said, Libya was one of our women to look like a monsoon. Nana no medical catch on the same back road you are checker. And so great you will never know. It's more once in a myself. Madame Roma, what will cry one party? Papa, young. And now when they are there, since we are one near Canin Colonia Fabros, and that's told by that show. And to Madame Roma, yes, he didn't swear. Don't want to see by the proof to your one. Yeah, you be the amount of our penny. Yeah, yes, and the set. Nelson was said, New Sweet. Oh, yeah, I don't want more brush. And one more passport to soon as a as a man, about the black. 1 year, when you have been too swap, when you have to treat it. Now, can you tell the Uko Fitty? I will say, now we want to enter one. And Martin was in our Bosnia day after job. And then we be at a Sokodia. And a shabby when it is if where you say, oh, Sokodia and the show so much to go from here. Say, no, what they have blessed you to treat the son of the Kakaba. One rated to one more year. Anna. As soon as your man after and I'm not so soon never know what would be my opportunity by. And I would do with it. And I don't know what would be a moment such a. And I asked Mamma said one powerful. The photographer man said, Nano, for him, what could you ask? Can I not be a young to my book? Now, what was it? And I was when you get to another what's it called? And I won't see you as I said for 30 years yet. Now, Mammy, by the be manual. I don't want to breath to the event. I ever had a boy, young Fabi and soon a hobo. Said the monster, one more essay. Papa, so you find I am one of them. You can have better. That's the young man at 5. If he's almost looking here, a woman may need to me, yes, and I'm a then try to drive a baby to see where we should have. Then, yes, she asked anyone, yes, and when your money is sending. What if I fight for Basson and what I make? It's in another idea for young Finty. You pray a bubble party to one more dear. I see, and yet, I blew what you ever do for your trainer. Madame, my would is in a day. What's in a blue, what's in a yard? Now, one can't tell us, and this cinema says, means you. Nana, you're crying, I can't try it. I can't try them, my factor to one more dear pa. And that's why I be here by your and I'm not about who should be at the account. Nina, yes, I do what here. You're being a second man in the color city. What more will you be put? I know also will you be papa. I was able to never come in chocolate color. Let's tell you this number for papa. And that's what's an anonymous year. They get from to tree, I do what here. Now, what I want now, for sure, I Mr. One Prophet to food, ma. What will send you, mammy, and at that one? Send them once in one more essay. Get there, and I see your prayer supper. Madame Roma. Sapper and then I see I did here back on the dipper. Now, soon never say I won't wear by the door soon. Yet, you may have some Madame Roma one yet. Now, will be one fast upon the young TV man. Now, one for a night. Let it one walk up, now the what you see, and there will move and give you hope. Now, such a jacket to have been was to suit children one, and then be assessed a movie. Said by the color, about also. That's when never bow where you read the cranny as a lawyer. I take one more. Sapani, you need to most of us say anything now. They are function above. You you play your pencil. The pencil will play Safwa, that's one. Madame Ayerede, Mamma said. Now, I don't know what I have and I ask a corner forever. Yes, I'm so if I don't fall about what I would say, your water bent, and I'm Yadia since a beauty. Yet you chum, that would be unfabi and will put on his side. Then the man say, and see ye, Tom, and your player, you could so no pass everywhere. So from return a buyer, so free in a buyer, and why you say, yen. Sasa who put a crabby with a poor person will come. That would be removed back. It's one cinema say, and young Ferdinand and some a hope. What would you almost a share? Yet the Akasi agency, some would different baby. Or not only as a it's an anonymous second so make us a time I will go your answer. It's in a yes, you be a PhD. It's yes, somebody you assume about one for you. Yeah, you be mamma, Mr. One Papa, yet be Yamano, now power the Amman penny for now, in the manner so akan. Yes, you be as yes, send the monster for more. Yes, you cry the town. How you would different baby? And I'm saying, I see, and yes, I look good. I dare say, I am for pa. If this was in another one, you wish I dare say you are offered. In another town, yes, mammy, and 50 offered in people, or Daddy, offered in China, or yes, what offered in people. Now, about a class in them,
yes, yes, how we young fashion a home. The million and I'm come and see, and never show me, baby. The independence and be a yes, on this yes. The independence and be a yes, on this yes. Mammy said, one part, I dare for you, 20. And I know the doctor, the can't fashion, powder, Muakudu, Limku Muakudu, a yes, Muakudu, a yes, Muakudu. Now she said, nothing. The independence and the piano would it come home? A pure copy of one, a photo of the and I'm once in Washington for Fessy and yet. And Mammy will do 50 and one, and I'm sad here for you. There will be a what the best yes in home, and another one is here. What about better will be on Francis in home? Said your monster or more essay. And I'm young and will be back as a raise your ears with free hand, share at your left. Nana no monster was say. What will grab one more answer in the pants? I am not dead and a song. Mammy, they tell you what was any song. The Brazia. Let the mamma form my young mama what you need. Let tell my young mama what you need is a mammy. No one per life, papa. Make of Papa couldn't be like Cacranua, a gentleman, a dear. It's my man and mama what you need now, Pompey. One in a shimon. You're young and yes, in the dear question. He said, another general bush, Asia, where you are about penny, a yes, a man will to bushel. Now, about Tenase, and may you cut a fear asset. The dear question, but also Papa and a shimon. None of me, young and a young mammy, a young Thomas, what we soon assume. They are to one of the apart. Nana would be a word to Madame, who you be a little one about on a young farm, said a young Casamafri. This should be more you do. Said the once in Essien. What would be about where come on? Every day I would want me and sack. Your friend in Chide, your friend in Tam, your friend at Moasia. I can't let it know. Say, your mamma, I would have football on China. Hey, what did you say? I want to do money apostle. And you must say about where you didn't maybe a read one. And you read ya, now you pass on you did trouble. It's yet to one mamma and I had my assy. Yes, I said one pathway. Said I want to see anything. And you what time? One more here. Would you get dead? Now, woke up for 2 and let Bama for 4 such a only need your young children. Said the another once or more essay. Yet, almost an enemy. Yes, say I say, Cata. You see, you will be a one say I say, Catama. Until a year best, 50, one of them. Your bubble. Here we join him, maybe a flabotre, be a butcher. But when you flabotre, come on. Catano so any same woman. And by forces in your mind, and I'm not doing a bush, I say, yes, in your yene, near Fama, be a tea and Tosoman. There were journeying to a biddy, a cassifo, and the name shine. Said it, what that and young cat, and in a giant. You funny thing to so. Now I miss one puffy and would to Toswa. Oh, one more I can in your wood, I wouldn't say you visit here. That's what almost said another almost every time. Now I don't be a baby and never run your family and theatre. And you may be by any I trust himself for Casa, Yamakasa. And yes, Sadia. And then you said the one who was to say. And never had any and you cry a sharp strada. Some other woman wanted to move for a glass. Now would slow a trade young pop, I say. I don't feel afraid to the bench. I was so well from 4 million dress with my aim. Or me and Tim was so empty as our information be crying trouble with you. Yes, I can't get your trouble. Sicadia, Emily. Said another word, you're never seen. Once or more SM. And I tell me what I Manuasi, Namanuasi, said the monster and said your almost city. I do away and they am fair. They am a said, baby, I didn't want to give you a member. The enemy is a share. And I'm not going to wish you again. Bakuma, I know about penny. I know Bama to was on it with your woman. I am back. The Mias and Bias is America, Namibiana, and no Becassa. It's in a beginning when I'm beginning a member. And if you're castle, it's not one of me dance for us to say, oh, my man, so I didn't want to wash my head. That's a woman that's all Nah,
Emre Bama Kurani Emre Biedi se otimi ekohwe ni yire elim tisame ihu se Bama Kurani na busia asore na okohwe ni yire anase ni bafo ene odan pami na okohwe ni na samri esubia ese yesu na yadi ija ya mami kwano ekai adaho yada masi sana aye dama kwani bakonso efre aye kufiase asene warriors abusua yena yabaka ajayi tuho na yakwahe yiri alim fefefe ti sani akuna foni nina bato santi fefefe na yakwahe yadofo na yamamia ene odam pami eni fefefe era masi sabre aye efofo ka uwe na omokofe ena mabapani ekesewa efiase asine ase etiere ni obidase sabre aye asafono abi kwai no de alofone janfo eba no betumi abebo ya beti ne nka bo no sebe etie ne afafa na yubia achi obiase ebia na busua eno so ha obapani nana tiwa obiase de na hima se pani so ara no so ha ene asen na abaka ene de na busua na ho sabe yi na yebaka mu na eja ni mame ya ni na abapani Sewa Udoma Efreno Abotre Dimisana yase Abotre kwa enedi dijuma aha ya bi isu bibia
Nyamin found see a jojo. I found to the kukumo. Adoya wayama for frontino. Nyamin found see a jojo. Oh, Nyamin found see a jojo. I found to the kukumo. Maya wayama for frontino. Nyamin found see a jojo. Nyamin found see a jojo. I found to the kukumo. My brow, my bro, Fontino. Yamin found see a jojo. Yamin found see a jojo. I'm out to be panting on my eye. My brow, my bro, Fontino. Yamin found see a jojo. Ah. Abusia nyina maunanti yo abusia panisa ni nyamenko uniaga biswa maude yo nyamemfa wonsi ejo edusasi wuni nyankopon kwa wate o maunanti yo nyamemfa wonsi ejo Onfonsi jojo ata nyamemfa wonsi jojo oma baby pantina maye e ma brawa wuru ma bro fontino nyamemfa wonsi jojo ata wonim obidie ye dodo adam foate ma bro hu foata benu no onyamemfa wonsi jojo nyamemfa wonsi o onfanto ne kukumu maye ma Wunu mabro fontino when Yamemfa won't see a jo. Yamemfa won't see a jojo. I'm found to the kukumo. Adoya wayama wabusientino. Yamemfa won't see a jojo. We don't draw jam for us one more. Only your better makanda was yo. Mabra wahunu one and mamma bontino. Akase. Yamemfa won't see a jojo. And Shapa would the Asha one in the menti. Only baby, I the bada was yo. Nanakuya senanti yo. Yamemfa won't see a jojo. Mammy was in auntie, what a right has a day. Oh, Nana no more money at Jumawai. Yamemfa won't see a jojo. A young of one in a bow with him power. Tinyamemfa won't see a jojo. Chief will see an in young coupon. Yamemfa won't see a jojo. Yamemfa won't see a jojo. Miriam Fiudo. I found to the Kokumo. Adoya wayama wabusientino. Yamemfa wonsi ejo yanko pa bonso si ani yanko ponko Onfa unsi Emmanuel Misa sorry si de yo Nyamemfa unsi ejojo asari bedi akonsi nyamene wonko wate Onfa untu ne kukumu Emmanuel Owusu buachi si de yo Nyamemfa unsi ejojo Sipasi ani nyanko ponko Alaji nantata si de yo Unyanu nyina si ni nyamenko Nyamemfa unsi ejojo Wafasi akuya jamfu wase ata wayebi Emmanuel Jennifer si wama wamodada wate Nyamemfa wonsi ejojo woyiraju ema wonanti yo wase eni onyaminko Nyamemfa wonsi ejojo ata onfanto ne kukumu ata wonim wobidie ye dodo adamfo ate ata wonim wohiani yamukomu Nyamemfa wonsi ejojo wajuma ya fuasi wa mawamododo Nyamemfa wonsi amawo woni bibia wodi bada wasio master Nyamemfa wonsi ejo atabe Nyamemfa wonsi ejojo afanto ne kukumu ate adaya wayama frontino Nyamemfa wonsi ejojo eka wuti ama frontino Nyamemfa wonsi ejojo ameyafu anye adwuma yo Nyamemfa wonsi ejo wadwuma ya fuasi ya mawayiko Nyamemfa wonsi ya mawa oyire na omeda wasio
nyame mfa wonsi ejo wabusuafo nyina senanti yo onyame mfa wonsi ejo nyani fase wa fada yo nyame mfa wonsi ejo ekuya jamfu aside yo onyame mfa wonsi ejo oyira adwa jamfu aside yo onyame mfa wonsi ejo Lydia chimudala wasiajo niwira mfiudo afanto ne kokumu ataya wayama wabusiantino nyame mfa wonsiajo niwira mfiudo nyame mfa wonsiajo omadimbonti afanto ne kokumu mabra wa huru mabrofantino nyame mfa wonsiajo obakai woda afanto ne kokumu onene mabra wa huru mabrofantino nyame mfa wonsiajo Mr. Yimasu wa mawananti yo Osini nyame nkwo asarbedi akuside yo nyame mfa wonsiajo oyanko pechi fuse wa mo edo awoni natunanti wa mawamo onyame mfa wonsiajo nyame mfa wonsiajo gabi si ani nyanko ponko wate awani awaya mebusianti wakaze nyamini weni mabrebia nyame mfa wonsiajo onya ona sikani ano kwanso hai emfa nkodru fi asumdwe mu mayai mabra wa hunu mabrofo antino onyame mfa wonsiajo atabe nyame mfa wonsiajo yebekai woda afanto ne kokumu adoya wa ya ma wabusiantino nyame mfa wonsiajo mami sawa nyame mfa wonsiajo nisuku fisi tuafanto wa mamo mabra wa hunu mabrofo antino nyame mfa wonsiajo rahel si papa ya mamo yajumo yesuku shabuntino mabra wa hunu mabrofo antino nyame mfa wonsiajo oira dwa nyame mfa wonsiajo amojo awa pantio ataya wa ya mabusiantino nyame mfa wonsiajo moni ajuma mfa wonsiajo ojuma ye nipe afanto ne kokumu kumpa wa ni bibiaro nyame mfa wonsiajo yabakai woda yabakai woda afanto ne kokumu yabakai wo yabakai wo afanto nyame mfa wonsiajo nyame mfa wonsiajo afanto ne kokumu adoya wa ya ma wabusiantino nyame mfa wonsiajo nyame mfa wonsiajo afanto ne kokumu mabra wa hunu mabrofo antino nyame mfa wonsiajo nana mo dwane atua badi nyankopo satia ni die kwaso santi fefe bi atoa eba ene bibia se aye modawoma ya maame no fotabla ba mansa nyina no ma no maame sa wampa fo na no pe woda empamwe eye ne mamema eyire no na me kire mu amonse no ana bole nyame no a de wo mo abeka yensa asondwem emai wo mo ho ofe akono wo mo sante no la no utimi hu se akono yipa enye bibia se eno anana no monse no ma ene me free etire kwapem tire wo mo de bramo no ana na no pai wo mo ni wo mo abusia aduru ha obapani na na foli wa manfo asene e ba pani so otanma achi time ya de ena no pai de ya ka cha mse nyame nhira mo eda mo asesa na ye no monse no ana achi ano yasra mo amudi ka no monto mo bo na mo nante ni mo de nche wo mo mudi achi no eda mo asepa Ayan mano DJ Moda ana owisanchi chen ayan monso ama mo tutu koko ana mo fi ba ana mo so omo se omo beboa na anya omo ase obapani Akua Abotre na yi no omo shabushi so anyonyam so na wo mo sia na to santia
Now, catch David says when I'm a sugar can be more my own slow. Son said, what it is. I'll pay the Debusia and Ma, I don't feel the nation was son. Pepe, no one is sure that it is a Yammy way cheap. So don't if you are more than you. The one pay Debusia and I could you have shown the materials of one son. Yapa, body said, so many men you pay a Maya. Masama ya saswa kase Ebenezer. The way I am here soon. Yet I was sick, but he is soon. Amen. Amen. Aye, Captain. Say, Usu. Fierce submission and a software. Yamani, Akua Serwaa, the ma, and a nana. A horrible. Now, I do maybe. See, she don't say another software go by me now. I'm coming back on crying one night to say, yes, if you meet to bear everybody anyway, Jama software. Now, on the edit. So for the next now, Captain, I say, we see. Amen. Oh, hallelujah. Yama minty. And now, Mamma, the mission of Sir, I don't cross with you. I me call Clubimo. Now, your question. Now, me question, you know, Ofi Chromo question. What you say, welcome to the cemetery. Let's say, if you see one so long, what you say, who will be the next? Amania beba or how beba, that dream about the Bible said near or Jim Kodru and Via Breno. When you're in Abotre. Papa be, Rana be catching us a papa be a foam, a way a German or Peppy Nania, a brepa. Oso near a blanche be a granny saying Nimfaso, Papa me bow. Ah, now I'm what by a dear was say, won't you be by? And a young coffee or Nico Fee could be signed a council. Now someone said, Bedin woo. A blouse of some before going to me by Mamma. Hey, now, and I'm poor free me. I was over from me. I don't know one country must share down with you. We are Otto Parawe, Moto, Okwa from Kasewo, Umia, and Jai, Usisi. Eti obrena so mayanko papa no se ne amamenya duane ma na yedi udi wi ana woko papa efiase se o katon brown na odi amawu adi odi mrek ne ase kire gum kama edeyie se o kan odi madras eduro na wono ma na wo da no odi atum owo etra hodi ya odi no owu ada se owu atro nipa oboku afi ne busu na atwe ne nyina mu agokrata so se papa ndi ne dikai ti papa ne yese obehwe krata obehwe ya sampo ne di ne dikai ampa na wakachi papa ne diwe no se me owu meche ne pass no hu se me ye guy eche onu owu no hallelujah enti papa ne kofa ade fita ne de bepa krata no correction fruit ene wade bepa ne di ne fi asoro was me chire wo your friend Tippers hey abranti why are you ana ode di kwahye ase ti owo adam no ho adwo no de tete no se papa why are you mama rest kama me ba nyina wo na me yes medical ku number 1 ba se no esan se why be favor amen esan se wabo mbabiane adi amama rese enti owe abrantie ne atine se nka wona mbedika ku but esan se waye madoye enti edina wodi di soro no me mfa ko firi soro nebo be kokko fafi ase oh hallelujah o se on fa firi soro no kokko fafi ase eti ofefi asia hwana beko hwana beko ade na odi wiase abo obo yi odi wiase abo obo na osesam niema o pre hu asase we so eka obi nko a enka gana japade nyina ye ne dia utu mu tan ko hallelujah
Okay, in kind, Revelation chapter 22, verse number 12. Number 22, verse number 12. What say? Share me bantam. Me kromakatua. Me remember obi biara say ya wonyomatie. When mami kai asembia Amos a Troy. Okay, Amos chapter number 4, verse number 4. Say na me yawo. Say what time nyame so obeye wo say. Dana abrante bi to dwumbi or say everybody want to go to heaven, but none of them want to die. And it's a way of ones who are heaven and won't go. Oh, hallelujah. I don't know, pray on once I see where so and for more Japanese. And I know many minister be doing come and say media me work dollar account. Let me say dollar account will be Jamako. At the horse me know you will put a coupe. Here amania to Job with Jinaya. And I'm not paying, yeah, mammy, watch. So when I car, one cassa when you wouldn't cassa when you says a mammy or that way on, sorry, bill. We are a fear any year bill. It says a Bible not catch it and said, and the horse would dip a whoop a coupe. As soon as you were away, party and yes, yeah, about what we are children, who are now on my dad. Says the Bible not confirm my young data. Or say, Unyankopon de Anwea, any Ebisia, or the Ato Apple a share. Now I say Apple, a month for soda. So what be swan? Want me na ya efiane na ya akosiane na ya kwajone na ya ewune na ya nini mom so through heavy beka ho one na ya nini mom so through heavy be bonidi amen. So for nyame Israel aye captain o say usu Kofiase Salvation Army software ono waye aduma sergeant for aduma nyina o de ka ho omo bia kan ne baba so for nyame Israel piao sabre nana no modaro ma se de edro no enche kra na Roma safoso beto aso adjuma aka no ato aso ya bie kwa na to se wade se de bia oba pre ho ni akira ma kama kan ne fefe so na bibia so atumi akoso ti ade se de no ekwan no adamu a nananom adwen na busua Ayerede ane Kofiase asem omo aka bomu a mama yen ye kwan se ye mie ntum na obi wade se de a onfa emra DJ Mother ye hwe mfoni na etwa ya ene wade bi asi wa ha sei nananom yen kan kire mo aye Serwaa TV eno na adwo no na nananom abusuan de mfanifo dodo nanom dai ye de esripe ma de kire na abrantie no si wonu ankasa wa ha entensi se obehu se si wonu gina camera chi etwa ni nyina ne se eye mo amona na be ko alatiko yeni na di djuma wa Serwaa TV di djuma dia odie critical issue odie ntu ko Serwaa TV na ko ha obehu no ewo ho etine wo se sompa eye yenua mo wo fa se me amadamfo nana alatiko nana be ko alatiko di nchi no no agina camera achi etwa enti abranche no na agina ho no Serwaa TV onye obi a ayemi nua ketwa na nimje de ontimi nyimfuro bi ansem no kra ensem wa akopɛ de dwumadi a wodi no me headmaster ontimi me fa chok entrechre encheme nemu na dwumadi a wodi me gina wa hwe amese dwumadi a on so edi no mu amode se na be kwara tiko de se beboa na bibibia so atimi akoso no kra sem ne se dwumadi edi nyina wa life ye nua no mo ba bi no so hwebi enti wo kira sa no atire wutonko a afidie na chew na bibia so atimi akonkai enti wi sokodia bia yifri wa no esanse wa hwe ya na ba no wa mo no na mami na nipa dom wi na o sokodia enti ya bie kwa na chewo obetimi aba play ho me de me prapra kwam eye mi senior woman DJ Mother wa ha adisede bia de be bia no obekire edi amana bibia obo bekire so ya krado mbapa no tie ya wa sergeant watia
bibi aso atumi akonkai mama ya aye mama asa sede mama bonsu mama gata munyina ofakofi atumi akonkai chance ba bia motie no mo komo ho mo bo adwuma so de abo akofi ase na ma atumi akonkai o se behye mo so woni monyam ewa ha open aye aso TV na dwuma ya the number no abeto dwa obetumi afre ana oba ya boy ma beti DJ Modawa cheme mo ha aye mo amode share keji so ewa video ya chi ono so obetumi akontate na ya baba ya dwuma e de ba oya e from o to bedi the question mo wonu se enye aye kwa MC ankasa oya e from na MC a ebetumi am oba bi ama na ba ya dwuma na mo ama na agikeke na bibia so atumi abo oba ni piao yentu aso adisedie no ahyase DJ mayanwum a na yemfa enyeji tata tu adisedie abetumi aba de bre ni ho yenche bebrebe yensem ranfo bre nti adisedie bia obi apese odi gyan maame ekese wakwai no na nanu made na abusia abie kwa na to a odi ba na ya kire edi ama mama gata oni adofo amba yenso ye mama kwa ba minim se mo abadu ha ne de ene dollar na ebenya bi na ihu bi achepa ana Ghana hanso na o se wu odu pa kakra bi bi aye ni so ye be na ya so ya ga kakra na bi aso timi akonka di sedie no a na ye bi ekwa no betumi e di abana ya kire ama fefe so ni mai no na ye ja ma me wa ha DJ yi na abonwom saama ade achi sede na nanom aduana abusuan abie kwai ede ato ho se wadaroma wo bibia wodi beja ma me se wa ekwaya emire ninie ye mpese afi na roman asafo beba no na wodi emdika se me wo bibia me de kire ebeje eso ye nka enti ekwai eda ho yi de kakra bia nsa de odi bedum na nanom aduana abusuan bia na ne yaje ne yafa akonya no so na yada wase fefefe wadaro ma afi na akotontema ni pati a wo ye ni nyina sikasa de dum abusuan no a na abusuan no age na yafa akonya no so na yada wase na nanom aduana abusuan ni die kwa so abusuan panyimfo oba panyi woni mo ma ne mo nana no nyina na mo awiaso no mo tie mi kakra fi sampanyimfo sa sa na mo ni so na akwa asomo nana no mi jina ho no mo ma ye ya mo yire makuma ma mi pokua minka mo ya eyamo a mo de hye owura ya manfo wanya ne ba bi ko ne yire ma pokua wone ne ba ana ekasa akire mo yi ma me sa wa ye ne kuma prekope na ade nyina ne prekope ofri benim ozi benim ma ye wonte ase ma me so obewura fidua yi mo eja manfo o kire ne yefuru mo ade be ma ni mo nyamfo akokodufo a wode ne ko ba bi a ono so nani gye nti na on kase ma me abrekua on kase na kuma yi ko ne dofo di kai ko on ka bibi emfa nkyere ne kuma yi to wasi okura ne sam 10 Ghana cedis se na kuma yi nyi oduru kwa so a oton so a okọ na ne dofo busa no a wanya ekwanso bosuo bi abode akyere no ani die kwa so na nanom adwa na abusia me so mo no me da ma me asepa da se odom oba panyame onhyiraw asedafo no madama me ase ede amayen adofo no ma egusua etia na nanom adwa na abusia enema ye fa akonya yiso ye papa ne ye maame no ye mama kwaba ye hwe santen so a ato fefefa aye fitafita bi eba enye bibia se eye roman asafo kofi ase mi hu asompanyi me hu ze kofi ase fo ana wo moso aduru ha ye ne ye maame ana esom ana yaduru ha ye de wodo ebebo wodo mo no na watwe da wo bai sofo asompanyimfo asole manyina ye fa akonya yiso ye mama kwa abapa nyame nhira mo kofi ase ye motwe ye ba ha motwe eso na maame hu donti ene ne mane abusia hu donti roma ya asafo aduru ha ye de wodo ebebo wodo mo nyame nhira mo ye da mo ase na nan mo mochi awia madawro ma mo mpe ba bi mo ntena mayen na obu na dwumadie yi nyina wo mo ba bedie ha te mo mpe ba bi emo mo ntena fefefe emfa emaye ye da mo ase pa omo ba ku ofuo so ana ase ye ntema fefefa ye di akire no omo aye ama no aya akono ye pa nyame nhira mo
Sana Sabi, Nana Madonna Bush, and be a quite so. Oh, I see Libya which me and the Abba. Now, ya trade the amount. Because I'm say, as no TV. Or the Necrofoa, or one what year pa at the buyer. Maybe I'll pass out Trebiano. And I mean, I did so I would take a sear pa. Or so the Amaya, or my Quasia Street. At the Sidino and an Namabi Quanoa, Yuguswa, ye Gino. But me, the Odia Abba, Nabi be answered to me, Africa, and another Polatico. And tea and asked what TV waha. Or your son for now, here's you, a packet wapa. Na another who what Tiano now or Yaduma. I don't think I see you saying the one did not come near him. Now, I hear Jumanji, yes, no. What's one what I see? No Casaya, Namaba for the tank, Cassiano so. Ah, as a phone, and so it's me, a tribute. Or the want to be a woman on this with me, I share. That be answer to me. Aswa, that means now. Piao. Open on the Jumabiano or Freya, Baby Jumano, and the Amandidi. Trust my Oh, two bedding. I dear bet you cram a woo. Now, two and Safrano, or Baby trying for fair, kama pa, at the amount. A son say, oh, a canipaho, in Tini, a canasan. Nana Madonna Bush, and dear Quasso, Miss Samit and a honeymobil. Bitch and a honeymoon, my yama, Miss Serwaa. And now no pay what that and Pemway. Ah, more boy, I may a cockra, ya pretty wet ye. A munchiramunie. I am ya Kuma. Your friend of my Miss Serwaa, or Nana, and an anno pay what that and Pemway, Nami Chiramwa. I am Mira, Quam Mike. Ya can't say Kwame Damas, Negre, my Miss Serwaa, on an apa, ya didn't tono, and a da and Pemway. Nana the moon ampo, Mrs. Tano, and a penny. Nenam yalienti minyano wanti mi ama miraba wose hwe sama sekonofo edampam na sayawoba edenato eye meyire ama ene mame na botra wo wonti meyire so anya botra eteme ho a na yesa me ba na me beka bibi ade kire mame efise wa mame oba ono so wa botre pa nananom mira eni menua yisi adofo nyina nka bi mpa wo mo de yeso wo mo ka bi fi se de ma me hia menua no a oye no efe na akono to wo kro mo sam 20 Ghana cedis sama me se wanye ade de ekwaso ma me wo awuni mo nana no yale a eni ni di asie to wadawro masikai wotia na wodru asama ado ho no mo a eni abusia nyina enhia nam se wo nana panyinti woni wo nyina ahia ka bibi kire wo mo na ba bia yale sawo bia no wadawro ma fa bi besa menua no yale efa emame eni die kwaso nana no meje ye no me da mira woni menua no ase dase nyama Nana no Madaroma. Ene ebreni ho ma yenyina. The promo am free by the minister na otwe ko na we ya enya yi ho biem. Eti na otwe we nyina no aye ne koso wo ho koso ba bia. Enam bronya ne nti. Ebia na obi pese okọ ba bi na opese obon nsan na wo free ha kwa. Nana no madwe na busia ma ye kwa se na nso san enye nkaboi. Obetimi abọ wonsan na yama receipt ni fefefe ya twere na bibi aso timi akonka dide nane kwaso no eno ana no ena ye ne doso nti wo biba na wontimi ensa na chi eba bi ma kakra bi ensa do ade bedum abusia ne mba no anopa ya ye de bema na ya dawase nana ne mani de kwaso mesa mi gina ho ne mo bio bi gina ho ne mo ma eye moa mo yere makuma mo ade nyina mo ase ma me polina na ma me polina echire mo a wokunu no mo nyina ekọ ana eye ne kura ma me se waso ana ekoi eye wokunu papa konfo se kire okọ sojaman so ekọ saa na ye kwamere bi eso ekọ eye papa mpofo so ekọ enti senya ne kura yisu ukọ na wokosia wokunu no mu a na yesama me polina ewesa bibi ade kire nananom adua na abusia ene manyina wo so ba ya 20 Ghana cedis yenye na oduru kwaso ade diska ye no ode aye bi so obo na me se yakuma akonofo nyame onhira Ebekwa aworo masafu kufiase
na ya maame ku ana ojono no omo na nam dwemu ansabre omo ko ya maame emu no ho no so omo akọ nana mani die kwa so ya to ade se ade no so bitena ho na mo ma ya mo a mo ba mo ade nyina maame Agata eye ne yonko blebo a woni ne ko ene ne ba maame Alaba Mami Agata mami free mu no ofa mami ne kwa so kan bibi kire mami Alaba ene mami Alaba otai mami Agata achi ese wo beja no ama na akora omunyina e mami ti se na no pa ya je mami adesi ade a na yese mami Agata so oka bibi ade mami Alaba so eka bibi ade kire o mami ti waso okra ne sam 20 Ghana cedis se mami je wada roma adu kwa so ade diska ye bia wo de ayemi so mu no medana se sana nana no mijira hono mo mayemu a mo ba Agata kro ya ne ma wo mo sowa sade o mo sieni ene ma no wo mo wa ha sade eya mia menua ba ma tia me amo aka ye na aburo kire sika no magibi ene magibi afri ma me ho sade emba yisuwa so eka bibi se na da roma wo de bia ba busa no wo de bia ba pa eno na dwokra na nanka yesa meji ana me na meji sade embayi wo mo so wa eka bibi aka kire wo mo enananie wo se hwe yembayi wo mo fra mo no ne ho ana wo twedi ampokwa me de wo mo furu pray ana wo de wo mo abedura sundiem na so wo beja wo mo nana me kai kura no ma me wa wo baba akode ne to eye ma me se wa ena no pe woda empamu enti sa dofo nyina eka bia na yesam kura yusu wa so eka bie wo so kura ne sam 20 Ghana cedis ese ma me nye odu kwa so na da roma de diska ye no de aye da se ebunu DJ Moda DJ awon fero amana ne bae no nyam ne kasika no we pounds London dia na wodu slam ne kade no aha nana no adwa na abusia ni die kwa so santi fefefe bi ebeba enye obi asa ye mo amoba mo nana mo ade nyina maami akuata na asolefo mo wo enkramam asaman ana wo twedi ampo kwa me roman asafo sofo ne asompanyimfo ene asolema bale nyame no ade wo firi enkra no ho a ede wo mo abeka yensa asondwem enti maami akuata ba bibia wo bi atena se wada roma atena se na sofo ene asompanyimfo ne asolema yemfa yensa emeto yen oni aba ne prako pe na ade nyina ne prako pe enti me ba no wase me ba giskai na ma me da ho no ma waka bibi ni wo huru se wonua ba ma na naja sibrantuo maba sadia dafo asieni ese wonua ba sadia wosini ne tie no efe na akono yi na wowo enam se wowo kanipa wonti ontimi ni awrade entwetwe de onyame be ye bia eye enti na naja sibrantuo se adafo nyina beka bia na yeso wono so onua otenene na da ne wada de obeka bia ote sadia ma me se wa wonua ba ma na naja sibrantuo se okra ne sam 20 Ghana cedis sa ne die kwa so gie wada roma wudru kwa so na skom de na wo bobe pa wodi atobi na wodi anom bi so wo me da na naja si ase dasi odom dasi piafo DJ Moda satibi atwa eba bechia na nanu waduana abusia eye mo ba ata na dwuma efo a ono mo nkran ena sabre omodu obasima omodu ha omodu odo bebo odom no ma ba bechichiri eye de hie ata ewre na nanu ma wakọ aba obasima mu wi ana ma kire obasima dwuma mu ya na aja mu de bia hie motom aha eno ye mo makọ aba kwa so DJ twasoma ye die kwa so me sa me gina ho no mo biom sikasa ekura mi efri eye mo nse no na me kire mu a ma me se wa ena no pe woda empamwen ne ba ya fra ne se eye asantoa asas je open fans pa eye wo kunu ba me ni mo nyamfo akokodufu a nana no mo di ni ko bedwam a eye ye papa wo ye bretu ba chi kasini se de osia no sa na me gina ho so ma sana misami tena ho no mobio ema mo mo de hie mo ade nyina mata atakrufie wono so eye wokunu sade mo nsinu mbienu eka bibi
yɛde akyerɛ wɔ mo ase no ɛne wɔ mo gyere no ɛne wɔ mo kumanfoɔ ɛne adɔfo nyinaa enie wo a wobɛka sɛnsi yɛnyɛ de wo bua mesi na awie moa nananom aduane abusua obi amfa n'anim na mehwɛ ɛmɛma no sika yɛnwi nti a na nka wɔ mo bɛwi sika sɛ brodo sika yɛde sika de bɛba mu sɛ bam yɛbɛde asi 200 million ne atutu canopy no na kyerɛ sɛ yɛkɔ ɛna awie ne so magye de ama mo sɛdeɛ na nɔpɛ adɔfo nyinaa ka bia na yɛ so wɔ mo so aka bie nti wɔ mo se wɔ mo kura wɔ mo nsɛm 50 Ghana cedis ɛnka ne tete sika no ɛmpem ahanu ɛsɛ wɔ mo ase kɔnɔfoɔ yi nyɛ ɔde wokɔ so a aso kɔnɔfoɔ sɛdeɛ wo nse no mo aseɛ sɛ wɔma ɔmo ɔbaa ne bɔnyamfo akokodufoɔ edura na do a mo so baa bi sisi wɔ ɔmo ho soɔ gye na woduru kɔ so a wɔda wɔ ma de bi sika yɛ bia no wode ayɛ bi sɛ ɔmo no de dansefoɔ yi mienu ase dasa dɔm dase ebunu pia ɔnyame ɔnhyira mo nananom aduane na abusua ne deɛ kɔ aso me sa me gyina hɔ no mu bio nananom me gyina hɔ no mama ɛyɛ mea me maame me nana me soa me korasa no na me kyerɛ mu a maame sɛ wa ɛna no pɛ wɔda mpam yi de kɔ ayɛfrɛ ne sɛ maame manu bibi nti yadeɛ nti abrewa wantimi amehwɛ ne kura anim nanso wɔ si piesi agye na wokɔ na sɛ adɔfo nyina ɛka bia ka bibi kyerɛ me kura no na okokoduru na wokohyia yɛ dɔfo ɛyɛ na na sɛkyerɛ bɛma waka bibi akyerɛ no na aduro wɔ hɔ no mo a watibi abɛsa me yadeɛ nananom ba me ba bi so wɔ ne bibia waka akaka wɔ ne kura yi nko a ana wɔ mo gyegye wɔn mu ani ɛne hyɛ sɛ ne kura no so ɛkɔ agya no sɛ sɛ aka wɔ no nko a nanso wɔ ne bibia wɔka wɔgya yɛfo mu adeɛ bebree ɛde agya no wɔsrɛ ne sɛ wɔma no ahoɔden na wɔntumi mfa nhwɛ mmɔfra no a maame sɛ waa agya wɔn mu ne nyinaa akyi nti maame sɛ wɔkura ne nsɛm 20 Ghana cedis sɛ ne kura yi nye na da wɔn a wɔduru kɔ so a deɛ de sika yɛ bia no ɔde agyɛ mesɛ mo no meda me kura maame man no ase da si ɔdɔm nyame ɔnhyira no ɛma yɛn bijira wana mama yeme na najuma wanya ne baabi ko ne yire wone ne mma sadia me maame osien wone me nuane mu nyina sa maame se wode wode bia wode eja ne kwai wone ne mase na me padofo nyina e ka bia na yeso wo mo so e ka bi obukro mo sam 20 Ghana cedis sa maame se wan pa fo gye na wuduru kwa so na wo bobe po na wada wo masikom de wa wato nsuo na wokwa wama abusua nyina abi ani die kwa so biso mu no da me maame wone ne ma nyina ase da se nyama nyame onhyira mo emaye nana no me se mi tira ho no mama ya mi nua mata ata kufi o wo kofi ase se de mata osien maame se wa wode ne nana bi ba kofi ase no de ba e ba kofi ase no Peter ba kofi ase no mata ene ne wo e ma mienu wode ba koto maame se wa mpafa ene abafra no wode wo maame nyina e wa ha wose adofo nyina aka bia na yesa me so me ne me ba no ye kan bibi e kire maame se wa na mo sapo oni bi no oposa ne nsam okura ne nsam 10 Ghana cedis se wone ne ba yenye na wona na ne duru kwa so na da wo ma de disika ye bia no ode aye bi so ho no me da na se da se nyama ma ta wo no ba nyame onhyira mo bijira hono mama ya ma me se wa ena no pe woda empamu yi onye ba ma de afre ni se brobe na wo fa ye fre ni se brobe na wo me papa krom asante abipua na brobe wo wo ye 2 years pepepe ana ma me se wa so ekwe ne ma
Yes, walk on the phone, Echo. Now, walk on your Caribbean or Posia, Papa. Papa, the Busan is sent to me, my one copy beyond Fan Tramo. Mammy said, I said, you will pay air catch down and say, you're crying some 20 Ghana cities. So, I don't know, Mamma, money, young Tonkinity. What's your Papa Broba? What can be at the Achra Womo? As I'm feeling a paper penny. And I was here doing Titi and ye, what tell you how, Queen. And the dear person, and I know the so mono, but I will not probe the money in our assay. That's your dom Yame on Shram, Adamas. Mitra on Mama Yama Miss Wa, a young Mianon, a Yamame, a Piata, when the baby conema, a Yamame, a Pia Serwaa, Yadusa, or no so, Nema, Mammy, a Pia Dutua, or no so, Emma. Said ya baby me and Sa Akawa, Abamon Fis and Penny Fossa Prior, we back one a book Abama Emunti, and Manning Raka, Wabon Bako, SS and Ne, Wamame, Omodiana. Mr. Akua, or the back of 2 women more decaying. Now, yes, no Musia, no one tenacity, a cabby be said. Oh, I'm what jam of flat and work today. It's more fine in our sea. Almost 20 Ghana cities. So, Mamma, ye. Now, Roma, you do cross what and I'm sending them out what they call a door sunti. Or no quite your hand in a car. Now, what they accopa. You saw one madame of flooding in our assay. That's your Yama, Yami on Shramo and Fa MIA. I said, I follow Madame. No mama muso no makodo munyina ase e de amaye na nipa ya de a wosa ayeye said ya nananom aduana abusua abie kwai e de ato se wada ma wo bibi a wodi beja ma me kwaya emire ni ne ya pesa asore mra no ye bebuso kakra bi anhya safe na wo kotonte mane pati a wo ye ni nyina sikasa e de dum abusua ya beje na ya fa akonya no so na ya da wase fefefe. For any dear pass, one of my man said, and Kaba, Abeduru Yahase, yes, we are the Mamunia. I am one attack roofie, a yan Asafu, Roma Asafua, a free and cry a bayano. Mata Sawa Tonyompa was so above 4 Bako and a Tehono, Mutira ye, Wanyabi, said Yamon and Anima Diana Bushia, ye pair or so him memoir, you whom I bet me a cohono, Sana Mobano so a tear. Madame Mana saw the force. Muslim and India Kwasu say, what would you trade your papa, Miss Ramusamadama, Mosu Kakra, a year, now Mama Matanasi, Nana Samata, a Tunimunti, one more person of Mukwa Munuho, now a Mukatunuka crabby, Edija Mame Equi, Mekwanaka Memo Mukwa, and Yumani Yapasi and Yatibi, as so I must say, and she say, a druso mobile, a wufu summa, on the baby BM Ama will be at Tibi. Yes, Ramon and a former woman, Madame. Mom, quite and check a cramaye. Now, Mamma saw in the quay. Now, dear, yes, or Moyano, or Mumra Mayer, and Fenya Mammy, a quay. And Madame Soft, near Sena, a former Sanko Janaho, Namun Kosua, no more Sufi, someone and I was able to tattoo, and then there a come on, Sanity, Edamasi. Any dear Kwasu, Miss Emmy, and I want to move you. Nana, me to our Mama Yama, Miss Serwaa, Nano Pewada, and Passway. No for Tablaba, Mansangra, and Manoa, and a walkway. Now, a much the moon, I don't know who can you. Papa, confess to the Miamalo, Tina, Miss Emma, Serwaa, a Yamakrano. Mimangina, Anna Air Cassay. And never friend will move TV show, I will walk a woman.
ahye wo mokra soma enya bibia se wo papa ko ye nchen enenne omo maame so a omo ani da no so no so maame se wa so ekon sese me ka ne se omo maame aka ba ko pe sese no maame no ho ba kire ne pa enkura ba wo ha ne akire no maame ho ba kire na abena ma no ho ba kire ne pa e mo fra yi nyina ase se adofo nyina e ka bia na yeso wo so e ka bia to omo kro mo 20 Ghana cedis se maame nye na woduru na wokohia ne dafo na wobusa ni se nti wo ba yikra me mai ya amane me ya amane no yesi yekra yensam 20 Ghana cedis se woduru na papa busa no onfa ma papa na de wo ho bia no one papa enfa enye ene de kwa so so mo no me da me mani nyina me ma ne mani nyina ase da se odom na me nhira mo ni die kwa so madaro ma me sami jina ho ni mo biom nana no me jina ho no mo maye nana no bretuo abusia bretuo ba chiri kashire ena mo mo ni die no mo nyansanti o twedi apakwa me to wo mo free asro ade wo mo ba asase so so mo metna sede ya nana no bretuo asieni what any man is a one powerful. Okufu hima and I know what that and Pamway. I don't put in our airport. Am I a cry? Your bay as you dream. And I don't play to a bushia. I see. Omo bay now who plus here. And they said there was this shia. Was it fly a papa and it's one. If na up on up. Tinado put in our air cabia. And I don't play to a bushia so a book or one tema. Aye papa omo ye ye no omo se eh ya ba se de wo susu atie e bia me fifre ate no na e bi so a ya ma ne hanki ti ya ma ne ska wo de beto hanki na wo du no fifre ate no a wo de apepa omo bro mo 20 Ghana cedis e de tai e kire se omo bai ma ne se wa anye odu kwa so na da ho ma de di ska ye bia no o de aye ade die kwa so bi so bo no me da aya na nan bretu abusia omo de ma me se wa mpa ba biase ase dase anyama na me nhira mo ya dam ase yasremu ayegusu ayeje adesede no oba ye betre na ye di amawo tikakre bi ensa de ade baduma abusia no na abusia ne yaje na ya fa akonya no so na ya da mase pa
Yo, Nana Madriana Bushia need your class, so say, ye declare catcher must say, a year, Mata, Muamuba, at a crufier, ye, not sorry for a war and crying. Roman answer for Cronoa, were more episode or motonum, Edija, Mammy, Epi. Na emuno ho omokoye no nananom ye ne mu nyina esusu ade bi hu se ba se yibo a ana obi wo fi a etwene de ne ba se obi ba na wo ne no emuno ho nko ana enkwa akira obi edu ha na ha ye bi omonte ase eti ne yama wo mo apinchen ya ha no ya de mic ne ma wo mo se be ye wo mo nyumo wo beto no ye nyina ye pese ye tibie na obi de ade se de ba ne yama wo mo de kofam na ya kire se de ye je ya de se de no yesremu a hello na be kofam kakra dia mayen nana no madaro ma sade omo de da mu no ekire ne semu amuwa mu no hu no nyina mu so de firi ho mayen na ye betinji ma me ho ye wi a ye be bie kwan ama mo asa akogina ho dia mayen ti mo awro ma ya asafo mu gina ho ne nyina ye sre mo mo so de firi ho mayen ye wi a na mo asa akoto aso sa
sa na mo tena se ama yen Mesungo majonya kupone mesungo awaya maminti kunyame mesungo mesungo majonya kupone mesungo awaya maminti kunyame mesungo adia awrade ayeno nti yebesum nyame ti asefo no Roman asafo omufiri enkran ebaye enam ayemo amode hye atakuru fienti nyame nhyiramo we wosoro abofo yeyi wosoro abofo ni firi ho a wo ne wo ho ayemre pam no mesa mama bala no so wai mamu nsura kire kura sese me na me di dwumadie no mayi mafuru mu me bodwa na masa mama ba no masa ba wo so me yo nana no me yatu adwumadie no so enam embele ni nti na yetwa wo mo eno na ye ja wo mo a enanwum a ye bebo na hase no nya de se ye besole akokora aha sikase akura media eyensan bode one na ye kire se anopai ebia na enam se enye ni doso nti obi wo ho no mo a wo ba no wo ba bechi ayeye a na wo kwa ebia no wantimi amabiem sikasa akura me efri eye mi krunum sa no meka no a sa ye me papa no bijira ho no mo ma eye onabo jamfi woni Mia Mira Ernest na me chire mu a ne nwie kuma sade nananom aduana atwa brade mo ne mo manyina ye ka emani nyina wo mo so mo ma ne mo prekope ti mo papa nom ana e kasa chire mu wo mo so mo kura wo mo nsam enedie 100 Ghana cedis enka ne tetede no 1 million se mo adawro ma mo nye na mo mfanti eye wo mo yire e kasubi ene die kwa asubi so mo no me da Mira nom ase that's what nyame onhyiramo emaye ase da for magic krata no kwade wo mo ase aha aya asre what TV for no ye doso pa we ye fra no asu abodwese ona di abodwese ba wiase ono so abala no so ogiram kama pa ti wada roma sade ye kan ye se otu wa asiesie wo hu ye ye dem life mingu nani mu ase abodwese no sa me kan ye wo hu yesu free asu ni mu ukro ma ne wase mo mo papa nana no moda roma omo wa abrochima mu nyina e hwe life eti wada roma woti wa ni wasiesie wo hu ye wo wi sokodua bi sade anope kan ye no ayi totwene na wo ma wa abrochima ni ye hwe ona se woti ma me ayi ase na wo wi sokodua wo be ka che se ma pa me hwe wo na wi sokodua ye mpene sa woti wa na wo sere be ma kra sere oba na wasere ube se wo dem life enye bibia se eye asre wa TV wada roma o ya yifro o to bedi ade e be chikura ma wawu na to nsafre ye nua mema yi mu a ombeba betwa ne kama ade ama wo pa wo wie so a wo mo kamera nanim ani da ho no mo krepa se de ba ye na TV bo ha wada roma wo chi akora no a ni ye twa wo no sa na etie nana mo dwa na twa brade nyankompo sa chire eye abusia mpanyimfo emampanyimfo mo ne mo ma no mo nana no mo nyina na mo awa so no mo tie me ananom ye gina ha no mo ene anopa ya ye nkro ne bone empanyimfo se eye bone kra ye kram menua ba ko wanim ni ye twa nta ade na chi yesa wafu beba wo na ama nana me gina ha no mo ma ya aseni akodi adonte nana no omo na omo firi kuma se makoma makoko wo mo ne enye wo mo ya na me chire mu a be me krafo na de pa bi afuri ne nsa ana no asade mi sika chire mu se empanyimfo se ajabi wu ajabi ti ase eye na na wotuo ede achampon bele maba eye na na jabi sa na ye eye miswano ana ye me papa alabo sa
said you almost seen said the nra wo mo de wo mo niema ebeyi wo mo yire adwaye fefefe no and na no pa wo mo yire wo mo de nyina ma me se wa na ekure na adofo nyina okura nkabia na nya kurani ane na busia ane yese wo mo so ewesa bibi edi kire ne komafo ne wokuru no nyina no obre ne ho ase ede ma wo mo entima ne din no entitimu eya yama ya yele entima esiri na ne ho apa ama mansa nyina ehu ne degem eti ye kura ye ntema eye pofa senana no madam ma we de yesrem o ade de kwaso oba pani madam ma mo so ne na mo ya amamra ne amane a madam ma ye ntema yi de yesrem se mo fa hu ma me se wa so emfa emaye na ye nua no mu bebre ene abusia no bebre adi kai ekọ okọ beba kosia wo kunu no ene ne nkomafo na na ye wie ye na ye duku da bokasia ene egusuo no wo tiri mo den duku ni din no ye shanti ade eba no ye ka wa ye di ja ye yire konofo kwai asopa wa hu brase enti awrade mfa nkoduru asundwe mmaye no na nananom woni mama na won sama ne enti aye nananom aseni abusua se wo bokura wo mo sina posrada ase ye nye ye mfa kakra sere wo twedi ampokwa me se adofo frachichi ni benche ye ba nyina osoro boafo onfo mu nyina emeduru asundwe mboko emfa emaye ani die kwa so nananom adwa na abusua me gira monam me da aseni akodi adonten nananom ase da so dom na me nhira mo edamas Bijra hon mobio bijra hon mama ye ma me se wa ena no pe woda empamwe ne ba ye fra ne se akohia da wo frimia mi krom asante asem agyawi ase krom kura efe ba akopa no ye nkwa ne ye wo community center kase e wo ye kuro dwen ye sa wo police station kase pass awo eye asemufo ye dia na no ma ye ma me akohia de okunu se de be mani monyamfo osie ni wosna se preko pe ene maame se wa mpafo agya wale se na ase maame se wa ekwa na yesi wono so otenene etu wakura ne nsam 20 Ghana cedis se maame se wa se de ye wa ase owale esie ne se gye wada roma ase konofo wudu kwa so na wada roma sukom edewa wanto nsuo na wanom ene de kwa so me so mu beda papa owale ase dase anyama dase odom na me onhyira no emfa emaye na yegusu ase de ye nananom aduana abusua abie kwai ede ato honum se mada roma kakra bi ensa do ade badum abusua no bia no abusua no ye befa akonya no so na yaje na yada wasesru nkokora sa afa na akoto ntema ni peti a wo ye ni nyina sikasa de ma ya ye bagi fi se canopy ati ase eyeka nkunya yete so eyeka ntikakra bia ensa fabi na fadum abusua ene ma na asa na ye no edamase Mitna hono mama eye enopoma kofiase wona ne yire ne ba mami Kate na mami Kate oba massage jumadi a mami oton no se wusisi yo ya se osisi atia wonantu yo ya wo ho twetwewa massage wudi etwia wo hoto na mami wa mami ade na mami poma wone ne ba mami Kate esieni wasu wo mukura wo nsam eye 10 Ghana cedis esa mami nye na dawro ma odu kwa so ade diska ye bia na ode aye mi so mo me da mami Kate wone wo mami poma ase dasi odom na me onhyira no emaye na nanu adwa na abusia ma dawro ma antro sam sam mama mofra ne kwai na we nse no osoro ahini eye wo mo dia ma dawro ma mo nse no
yes remo se ba bi o mote no awia to wo mo so ne ya beji bibia firi wo mo ho ti mo mo mote na awiam e mo kala ne se ya ade ayede ble mo no nya ade se yede beba ti madam ma mo mpa ba bi ma mo nse no entena maye na awia no ato wo mo heda mo ase coaches maybe see a fucking 12 bra. My, they have over 8. Mine, Fase ya maame ya edaman fase oni ni ya
my boss, I'm bossy. Abraham saw the bed down on the jam, Yadamasi. Yet, Chitawodo Suana said, a concujano. The other is a serene spot. Young Kroma. I pray and upon the moon, I say, I make answer, Gufian's day. And no matter, I will say, Back when you be a Yabaman. As I say, if you say, no one time, Gufian's name. Jumedi biara we ankoma edin na otsoma ye ma me se wa da we eye ne dofo pa se de waka no osai ni nya enti anapana nya bri pa na so anyi bri so enti ose be ma ohome so anapana ni nya no che otimi nje watimi so ma me kwa ma yemre wa ha be ma kafa and say master on air or say okay ni some 20 Ghana cedis am say wa je ono de sabi de oko nti ma ya kan chira e betu so asma do fa ba no anopai bishanye na ya fanto so ofaki chana wa mo ya nka sana aye ajansu ono so ewa sanwa ninia ne ma mesewa ne dofo no enti ono so ekran sem 20 Ghana cedis se ma mesewa nye no bi kon so ade to bia no ofanto bi na kontra wutu no emuya dwoba no ya da do fase nyame ajansu usu asem yorokan boss factory eti o mo twa yellow card ni ya twa adwuma ne so eguso e ka wo se adisede no eguso e koso enche na father ababedru ha sei onya bedru a diaka bia no yentime nye adisede biem eti wo adisede bia no wadaroma na odi aba ne a chere fefe se de tie na efata ede amount Abapani athlete sa enete
Nana no madama. Aye mama Akua Serwaa oda hɔ yi. Aye ne mama Emba. Amukuru. Aye Rose kru. Ena sukru. Sana aye ataya kru ana jina kru ana obabusia. Ana sabri ana obabusia. Ntobari ya busia ni. Onye kru. Ana mwato sante ana no madama. Ene amamna na mane Akua so bia bibia ombia ye be. Ye beji ompa dimnante ya mwa mo. Isa bapa ni Akua Serwaa okora nimti ye beji mo. Nti ya chede so sa omo na to sante na omo chia. Nana no wadaroma. Nana no waduane amusia. Wadaroma mu de ka wana asem asi. Sisi ya se mutumi na wande mo nso tumi to mo ana mutumi soja na efuo na sai dai. Eja papa ni pia onkwaso. Nana no wadaroma eye mu ba agata. Ne ba owo amono ne. Oni abrata bi tutu ko na ro se mo ru se na wo se. Ye mama Akua Serwaa tena nanka ankomotwetwe ni si. Nanso komo na nsi. Nanso panese ntifu ni wa pejafo na nanom wo ho. Enu se komo na ebesi. Abra ye mama na ezie achi no. Nanso abranta ni se onfa no ho nsi bra. Eye na ase. Ekwi. Efe na nabo achi yadom. Yadom yakwai ena menise pounds no manu suma mi hu bi da. Nti aya na mama hu bi. Na na bachi yadom se. Eye oba nti wo hai yede ne to Nana Akua Serwaa. Eni ti no o si o makra enye ye. Isanzo onka se baby ya beka se onye bibia nti no wodi ne hu ye den esi. O 50 cedis na se ekwa na ode atonso o kwem ye beginti ya das bia for na wache wadaroma cheme mo ade pounds no hu bi da mi bia mi ba na ode bia kire me wo fa ma me kra ma me hwe bi eno achi no eye mama Akua Serwaa oda hoyi eye ne mama ene ne mama ene comfort chene na no nyina se obuna na ekoi 20 Ghana cedis ana Akua Serwaa udu kwam a na ode ato insu udu ifikesi mu a onya bi dia chena na ne beje ntia dase sabre ya mawie bi jama mi madam mi masa Asra TV aye DJ moda na watu asama DJ Hello, try to. Yeri to cry, Akua Serwaa na wo beko obiana. Anapa yeri to cry, Akua Serwaa na wo so beko obiana. Pipi mwadikai Akua Serwaa wahanu obra amani tuecha anope yeri tu kwai Akua Serwaa na wo beko obiana pipim edikai Akua Serwaa wahanu obra amani tuecha ajedi fo yeri tu kwai Akua Serwaa na wo beko obiana
tie aya abusiam panyimfo oba panyimi amakuma afefe no fo tabla ba mansan nyina enum ano mone mo nana no nyina mesre mo ni die akasa kakra se mo da roma manofom a esam se me ya abofranti ana akwasi broni waye ye kan se pensinti odi raise tria to se be ya ofom a odi be pepa ti manofom a na mo di achemi ebuno nana no msania etienie awianu me gina ha na mo atoma no so pa sa atomani so ti metwa bibia so ntientie eniama esaso akono fe sepe kama pai enya bibia se ayaya mame ya bere watia ya de nyina mame Serwaa ai na no pe woda empamwe ni mama wo mo yire no ema no wo mo do so pa wo hwe se de yesi agina la no so pa no a ayesa so bi a ekodi communion enya yize sa ema no me wo mu tuntum me wo mu kokko me wo mu de otia de wowa de woso de wonso de sisiso de sisiso ni nyina ye nyame abode ana wode maaye emema yi se omo afama yi nyina na ebom awode asi ne so nananom bigina ha no mo ma ye mo amode hye bema tworobu akodua bema nyansani bema kokodufo bema wodi ni kobedwemu a eyeyie wosi pisita eye wono ane yire na ade nyina ni dompe dompe he wo bi beka asa run about kuma asa run about o chinchini ya no okokoto eya maami Monica oba so no come and see na wo pinche ma ha me hwe se nanti a wo de ba no se fatawa efi se wo so wo yansi ye enya yize nananom maami Monica wonie hye a bi tire boy maami Monica ya asonani na tikwati se wo bi animo asonani apotisi ni tire ho no sabi onyam pena ba na kire se ba bi a wo firi no ehonye na tikwa ne wa ti mambo ni kade ani da ho e kire so da ho no kre eya ba ma twurubu akodua ne yire no no na me wo me ba ba ma twurubu na me se he come and see entra ba akopɛ ho saa wudi nkatekwa ya fono wo ti abeduro efafra ana wase ma me dia wo kan me ye ne saa e dia ma wo eti ba ma twurubu ade wo gina hoduo mienu me sa me gina ho no mu biem me ma twurubu a kodua eya ne yire wono ana ade nyina ma me meli mpowa ho a Yesu mame ona wu Yesu de ne maaye hwe mame meli yansi ya emodin wono so ya nana no adua na atwa brade nyankompo sati ohu se e mame meli ni no mfie wan wo se hwe ade wiede ma ne nkɔ ba bia me fa no na ma gye ne yie eye ba ma tworobo a me so wo mo mienu nti wo gina mienu akasa mbepe ba akode ato no so nti ma no momo am nana no bi gina ho no mama eye mo am ade nyina ka tire ni tirimu ya ne de mami wa shaka tire boni o ayaka tire mentesa aya ne yire mi ambakuma aduma tire ko ani waduru he mami aduma wo ya sini akodi adontin nananom omudo mo furu kuma se bakoma makoko wo mo ne ami wo mo ya me se wi dia ya mprapra kwa mo bi beka se de ohuru ya mpra dwa ya ena wi aka mansi be hwema po akra nananom amayi mi ansa ana awesa bibi ato me katre maso se me famira nananom adua na abusia se de no me katre mo no be se dofo bi a wo ha se wo pese wo hu adenkwa no na wo sakire wo suban ekɔ no dia wo hu nananom adua na abusia wo be hu Yesu esinse nananom adua na abusia na timi ni nyame kasa ema ensuo etai edin se de me kan se nananom adua na abusia ensuo mu na se wom na ye gina bedwom na so oba panyi yi ni henki adi kura na wahimu de kwa na wahimu de abaha na wahima banachi na wahima bananimwa na afedi nsuo no atati enti wadofo bi a wote ya bia so wo pese wo hunu Nyankopɔn a hunu nananom adua na abusia na wo be hunu Awurade all right akɔne nkyɛn ade amaye nananom adua na abusia so na di jaba awiase nshiraka wo soro boafo so mo pie kwa mu a ene ye nyina ye nsanko ya no nananom ya ma mo pia nyame onshiram nananom sede mo nsinu ema me nsa akokodufo mo ka bibi ede akira wo mo ase mame se wan pafo woni na busia nyina eni mame se wan ma wa mo emema eninti ni abedie akasefo
edura nwumle mai wo mo hu sisi wo mo ho so e ma ba bi wo so ma wo mo ani je eti so mo ase kono fo da mpam no wo mo ameye bibi kura no a ka me ntiase mfa ma wo mo da enura eniema efe na akono mi akoko ya na midi animu midi free tre to tre biduru ya na abusia ne kwa yenya ba bi kura de niama ne be fa na mse bidi begu premu de aba nananum me de bai eye mo nsenum miensa wo mo sa hye ya ase de wo kurukura baba be yi na dwa ya ye dro ya ase fi so wa ma ye mema ni monyamfo eti na ye se ye baba yi ya ase dwa eniama ne na fe pa oba pa ni bi bo a makuma pia ene so no pe me de be chamo chance no kwa na me de awia be se fu ani be hwa de me de be chew chance no kwa na me de nananum e ma yi si wo be ka sika sika enya de wo bua sika ni ho a wo fon wo bi wo na ma asem tu wo kura wo dwane jan e ma trobo ani wo nua mente sade ma yi so mo nwane nya wa mo da kramo ni wo ti la ilahi la o mo pere da ya nwane nya wo mo afiri se ye do yakunu yi pa na ya kai wo hwe se de ma yi siti a musuwan kam na se de mrantia yi si ye mrantia me ka se mi pa bi dia ma no obo modern ko pa ma yi be hwe ne papa enya yi ze sa mente sa woni mu na wo kwa me so wa ho oba bo fi so oba soja ni le gina ho ana police fo so ni gina ha enti me na mo a me wo gent e bo me ho ban na no se de monsi ni mo omo asie mu wo mo se so ko no fo yi ma me se wa prafo kokofo himai wa ya yo wa ma wo ati yansuru mu na yansusu sa aka Africa krabi ni adu nyina be ka bomu na ya kanfo awrade ne kasi yafi so wa ma afia beto yen ana wa da yemu awu koyo ma me na wudu ma da wan yo ma me be ma turubu akwadu afre wo ka tira mentesa ye wasi ma me na me firi nkra ba me ya ne dan ma me wo tiri modern wo mama nyina se awu ba tampa wo hye yetatu na wo ya ba hye bone na wu koi hona be di yatie asam to ya hona be ka bia maye ena mo ba hye bone nti ye ka kire wo se ma me dan wada de wo ma ka kire wo se wada wo ma nim se de wo musi tie ne wada wo mo ho a wu koi ama wusunsun metena wo ma no so emfa emayen nanano sediansi fo asieni wo mo si ena no pen wo mo asikonofo mambi sa wan pafo dudu nyina ewura awu blase a ma mi wonti ana wo ma ne mani monyamfo ma me ko babepo sukom bede no wo si matade a no kama ese wo bia nye baako na nom na ma me sa wa so yema ni bi na wo babepo na sukom de no a wo hu sem nse no ebere no nsuo sadia nananom monsenom wo mo ese no obayi so oso nyema so no hu twapa kama nsi nananom be sa me jina ho mo biom yesi ye kura ya drink numu ahodo different bebre ma me say wa no opemot eto me na bi so ase me Sprite me say aja wo kire wo ho wo se ade me pe no eti yaka ni nyina abom baako eye mo nse no mo say yenye adofo afra chirichiri ni banche ye ebe ye doso bia no obi ba na no pe wo babo yensa na no modokro ne mo na mo timwie ye nti mo ma ne nsa ne bi na wo kwa wakasa me kwa ma me say wa ayi ase no ye bo me bonsa no abusia ma me drink said the monse no wa mo asie no nananom ye wie ye de asi ye kura ye hanky ana pesa dofu nyina eso a madam ma mo nsu bi mu aye na ntiti mu ya pa yasi wa hye ne matacho de na nso nsefo ne de wa hye ye tacho chen ne ba odigi ye so krokro ye ti na no pa ye si ye kura ye hanky said dofu nyina mo ne na madam ma mo nsu bi na mo mfa emwa ye ye na nananom aduana twa bladi nyankopon satie wo mo na ato abesi no yo nananom madawroma na ka yesa besi ne de ba ha na so na besi no yakwa ahwe ya nya bi kakra bi ya nya ye no ye de akofa kosi broni amai ha sika ni nya ne yonku ni prema ni o amai si wo mo nam so wo ya prema afo nti wo mo bibia efira mo na ne se de me ka ye no eti wenye out eye manches yesi yenye na yasi duru kwam na se han ne kwani ye mienu ye wo sum kwai ye wo han kwai ye pese yasi kwotena han nim na wo kwosiesie baabi pa ede ma ye nti odu na suma du no a onpa manches ne nso kan de
no na won fa hwe ha kwanu enko ne ani ni nyina emebom ani de kwasese ba bi pa efama won se no se de wo mo ase no nananom enu aye bese ya sekete eni ya bese ne ketebra kun ye kura ya bro chire bomo papa abro chire bomo we nya yize sa eye mia me ba bi PS ye wo firi abro chire ba no ana me se ma me Monica fabele me na me mfanya eye wonsi no ye no de ba ye ntimi ka se me bibia firi abro chire enya yize sa ani ye kura ye sunya nananom enu aye bra ya sisunya empa ifasa sunya ma adwene nti Mami se wan pa fu kokofo hima no fo tabra ba man san nyina no ano se de won se no miensa e ka kire wo ne se wusu nya ne agie na mami fa wuti etoso ne be se wo mo da ye pa e ka bi o mo be bo no wo ye yase bia be twi o mo ka e wo Yesu din mu se de wo mo ese no ye bi ye ne ase ye kura ye ntema ana no ye ntema ana eso ye ban ye ma ya ase ntemasini fisade efe eye ne fe ye deda ya se wutumi hu se maame no ho aye fe pa ye yize sa omo so omo deda no no so nyame enhira wo mo emaye nananom ye se ye kura ye ntema ni didi obi mesumi bi adofo nyina momo aye na mo nsubi emwaye ye duku ade obi mesumi bi na debo kese yi enam se Roma asafo ena ekoja maame ekwanti senka SD yefu anke beba koto pratafa ha se biosonson ya ntoni santi we ye Roman efo ade beda ne dia ma wo eti aye mo nse no mo se maame wo paasa ye tonwoma opasa pa enenwom kura no a eye ekuofuo yi beto na ha na mbeka ne se kwafuo beto ye na emu ode na emu eti enka eti yedu na se kwafuo yi eto enti wora tna yanchan kakra minyame adele ya sa wontirantirani maya huwa toya enti wora trayanta kakra yesu frawo adele ya sa enyo bia ya to na asase su bia yokoto no soro ahema mu abofo no beto amaye omo antokra meto de amawo eti monse no se ya tama sama me se wa asa na oba berewa wo ohim so a na ni mfifireti no wo de apepa na niwam ni suo wo mu wie ye eye wo mu shanti ade enam se me wo mu ya prema afo esikafo nti ebo ano abrochire de na me de aba no ena se maka cha mo se me mama abrochire sika na me sumi ujibi afiri mo ho ana me de beko na me ye wie ye na ye wo mu karo wo mu di ja wo mu aso kwan aso pa na me mfa wonsie na da bi ye ne wo abebom adide sade na nanom monse no wo mo esiem na nanom ye wie nyina na nyeba wie nyina wo mo de baba ni amfa bibia ansie kira na kira se niam aye de ba ye na wa manfo so sine wusa pani e ba pani pia so wa na me sira me so wa na me sira na kefo wa no one na wo mi aba pani mami boza mami mfanse ho mamfanse ho sa ansi ka de mepe iwie kwa meje bi wa busu pani wo na mada wo ma sa de mo nsi no mo asie ni esi wo bukura wo mo snap srada esi yenye trosam se fakasa de makasa enro ye bra mo snap na mesre wo twedi apokwa me se po awrade beto a onto enro nwumela no na so ya bani yefu awrade tie nyampa ibonti awrade tie mi sufra enframa kakra bi afa ye wo se ye na na ba fie wo na na firi hia wo ba fie wo boa wo na na wo ma fie eye nyame ne nhyehyɛ eye se na awrade ati wiem de amaye ya wonse no mo se yenye yemfa kakra emu efam na yensre wo twedi ampokwa me se enro me ka kyerɛ mo se wo asi ye yi ase de ye se ka de ye twam na sika de embra probrobo se de monse no wo mo asie na na me ye wie ya akosi broni o ma wo nhwire ya e kyerɛ wo dɔ e kyerɛ wo love na se de ansifo yi ka se wo mo ya ahodo miensa obi beka se agya oba ene nkonkono ana obi so beka se three padis ana obi so beka se fufuo yeti mo aba mpensa wote ba kwa wote di hye wanum de atosum ye no wote di tonsuom de atosum ye nsa wote pete obosra na nan bia na abusua mo ne mo mane mo nana no omo nkomafo wo mo kunu no wo mo nse no mo se mo koma ntom yam na de onyame pe ana wogye enam se o twedi apakwa me wo ba wo ne wo ka nipa hunti na nan ba ba ni se ya na nipa enti ase sama me se wada honom ani ye pega no ne ye muti anke be ka se ya paba na su de onyame pe bia no eye me ka se ikura bia na ade beti
na me ko wo si abaye ye obeka sen sa na tie obi ahihye ye no awrade nim wo tiwe wo nim isumi nim ade wo twedi ampokwa me owosori obosoro ni asase na obewuji ye nkwane na onim obia ne hye so ba bia obeduru obesie na no me tira ho no mo ma ye nanafo aya ma me se wampafo na no pe woda empam ne ma me no na ne ma me no mo ye mofra mofra yi mienu mami woni wonua wamo na wo oba kokodufo no a woda empam nti wo ba we ne kukumu odupa wo hwe se de woso esitie no ata na ne ba no soso nananom mofra yi si ya bakonofo ana ekon na nipa nyina mu ade ekra ya ba yi de wo hu ya respect o de maye efi se enam se mofra ni susade eso ma me ba bi obehia wo mu bia no wo de ma me e de ma wo eti nese wo mu ebai ekwa wo mu kura wo mu ntema pofa wo mu duku ene gusuo no wo mu shanti ade eba no wo mu kawa wo mu di ja wo mu ba ma me se wa ekwa piesie nyame mfa wonsie emaye sede eye ma me se wa ena no pe woda mpamu yi o ba me no e kasa e de kyeremo no sa na no mi jira ho no mu biom bi jira ho no mu ma ye ba ma twurubu akodua mo amoba eye ne ma ana ye ba ma mentesa eye ne ma sede emai esieni wo mu se ye na na payo ani ye na na wo gya mu aye koi ye ni obia bim eka ye na na ma me se wampa fo nko aho ena no pai mu hu se mofra ni tin so a na wo mo kai bibi efri se aka akra bi ni ebedi buro na ana wo mo eja wo mo ho a wo mo ekure na na no mofra ni se wo mo ntema wo mo duku aye wo mo shanti ade eba no wo mo ka waso eka ho bi na ye wiwe nyina no ana ye oba pani aseni eba pani na na foli wa manfo sede beso wa wosi aye me ma me se wa pa fa wada empam yi onua mami akoma na wone ma me ana hwibo mu aye se chele wate ni fam eti mami akoma de wadi kan kwadada na ma me se wa so ekro yo ba pani foli wa manfo so wadi bibia wo ka wade na sam nyina ne se okura ne sam 20 Ghana cedis se ma me se one pafo e tie na wo koma wo to so na akwahia kwama wo ba ni bi e de anom fi se mu mienu de na emframa emfa wo mo entem se de manfo wa manfo osio na ba yi nyina wi anya ba ni nyina no mo se anyom aduanu yimu ba ko ekosi nkuno no wase awade tie wo hiada asopa Jacob Nyankopon di ma osue ena no pe won fru konkun wo meboa wo fru za yo me hye woden awade nkan wa fadi anyina ama wo de wakoma pe na wotire mo nsam nyina mbram ya wonsani ya nkwadie mo Nyankopon di mo na ye him ya franka waje wo so wosro konkun wo de ndifa ho de gye no ebinom kan fonti ase anam ebinom kan fo aponko na yende ye kan fo ye na ready Yesu Kristo dim anapa wonyina bubu duadua hwehwiase na yende asori gira wa kire ben abade je wo hene kwan obeti enda ye fe no alamu agidifo nyina nka se ema wa wonka bibia amko heavy amen nananom adua na atwa brade Nyankopon sakire abusia panyi oba panyi abusia panyi mfo nyina yansen yankumafo yankununum adofo ya twachie mu anyina madaroma sede mo nsenom emayi miansa wo mo sie no adidie kwa so nananom eno mo ya ade no ma me kanfo wo mo ena so me sa kanfo wo mo sebe ye o menya ahoden a awia so wo mbesa akire bibi e de akire ye dasenama dasodom dasiebunu pia na me nshiramu ya da mo ase Nara no wadaroma aye DJ Moda ena otene kano ono so aye aduma wa Serwaa TV ani tide ka te se udi djubadie bia na PMC fo omo anu atie omono wo se Akua na oso wa be hu Serwaa TV sabe ye ka se eye boash creation enfonyini bia edidi ye ma me no djuma bia no enam ye nua na na be ko aratiko edjuma pa de ne so mpanti no papa no so de gina kam na echi no
It will fast not if enough of wash creation. I am glad that some dear. Oh, we are a mount, video some, and if be a come home, will be obeyed you, do my dear matrix in a mouth. Said I am a massa. KG and I'm you control Waha. You are me massa, I don't know. The Mecan or the Juma, and Mamma Kaba, Castle Coso. Then I'm the Wadaruma, and check cry na yet, Yama men, Yanana, about Penny Akua Serwaa, do don't want from Abotre. Ayen nananum ekrunum besia ye na sade edwa ayeye ma me da na di kire ne nananum krunum no o me se sabre se na na ekwa o me nananum prekope enti ensu a ye na na beto na akodu efficacy mu no 20 Ghana cedis yenye na yemfa entonsu maye nana okwa odi akọ bia kire se asesina me ne me nananum ekunum etraye enono DJ KG adumano anogusu a oye no onoso afaya mentesa ne kura ne aswa TV crew ni nyina ye ofa ba kono no oni KG na tete ye ede nyame aba enim Yesu ko abro so ana mudeshe na be kwa na tiku onoso ababe wrambi mama santra ene wa ka wunyina mama bonsu mama ta ene abusia de nyina nyame ene mama gata ese pauso ne dia nya hu bi da binu se de sitie kra mama konta ne mama mu ne me na ene na fo mo ba de ne hu pounds na bi bi aso timi abaju de mada ya ko ya ni mai Anyone, and then DJ Madam, the Madam, Sammy, Asafunaya, Abu, and she, and when say, yes, sir, and if I Midi any Chamiamwa, Don Chon, and I'm a Canada to go and watch you say you. That's one boy, Bakari. I mean, come be out. Need to do that, woman. I can't meet you and so. Yet I decided with me about another woman, money or met me acquaint. More money that was so much me a bear hole, sunset, meeting so I can. Now I'm on the name of maybe will be an another, and so it's me. Oh, may Tissa. Now I am not taking a fan action mine. I had to call for a doom for no one crime. I don't think I'm bedroom and a cast kind of water into your yellow bejawa. Now I had the power. And she said, I can you, Massa. Masso Colo, Papa way. Nana Maketi, Apajanu, Nana Mad, and we both was it. Papa way, not anyone that let your TV had the pamians. What a dear shadow. What time was so I know I didn't know what the problem for. Madama, how about this guy? When I know man, they could have happened for I can say. The friend of Colo. I am no fire, it's a salary. And I'm for the problem crew. And for the problem crew. You know that? Colo, what trade and actually a trade. Shall no mount ninche. Sana yo mapani nanatiwa adona busu ya nyina sede ehihye no ekoni ede yema me eto eye
ne da keshim the bedi adanse ni nyina wa ha ewi a na ekwa so dem na akoye wufusu matwato na ye de ja ye mame ekwai sede enhihye no besi akoni the original amen mu abedi adanse ne mu obo ade ho sana emma krani ena eye nanano ena eye asore na bedi atwato ye wie ne sa ne wie ye no ani apagya ade ko roman asodem na akoye awufosom ai twato yense ye ko bobas yakoye very mass ade ja ya maame ya de nyina oba pani Akua Serwaa ekwai nana no sabre ya amo eguso omo ye no se amane na mame bia wo ho ametumi akwakoye se de tiene fata ye wie ne dia danse ni wi ade aka nyina wa asonfo eye Roma asaforo sansen panise de odwa pe anode ne fufu ebo eho anode ne fufu koboye nsane ntino se de fata no na yaye ede ama se de Roma asaforo etil eti eye abusua no de ogina na mo de adanse nsese ne ho eye emanso de ogina na mo nsese ne ho sana eye krafo nananom ena ya asafo yebesese edipa ge adisedie no famra na amamne na mane kwaso no yefa bi enya yamame ekwai enti wa wo de koye no fabra wadaroma Asante Kofiase nom dia mame na me kan me na ho abakwasem kakra biography na me kan oba panyin Akua Serwaa adodo na afre na Abotre ye wo no Nkoranza Ayerede ha awo on the 2nd of February 1933 opani kobnadonko wono so free Nkoranza ha ene maame amakopa dodo na afre no Sarah echa ana wono so free asama aduana abusuam Ayerede ha na safo we mienu ne kabo mu a omowo oba pani Akua Serwaa ochiremu a oba pani Akua Serwaa ene na di maame kopo ema nyina ekan nti non na ye ba pani na maame kopo nso owo miensa eye emma miensa eye Akua Serwaa adwa yeboa ana agimai sese aka agimai ene adwa yeboa awani mabawa bremu no wanya school adisunya bia broni beka no formal education enu nti no na ordinary she Akua adwuma ene dwadiem won Nkoranza Ayerede ha no osia opani yawo nsia wonen no di agro na de afrimu ba ye ne bapani agata opani ye nsia no eso okoni krechi enam se na mame Akua Serwaa ni gi edwadie ani Akua adwuma ye ho ntino ordinary kire mu Asante Kofiase oni ni nuanu bi kofa abese ti no ofa abese ton na ototo bi nsuso enti enumu na wodi ko hia ni lifetime husband and I say be ma oni ne bo ne bra ka nyina nana comfort sechere ono so anya ne ba bi ko afi twa mu oni ne wo Kofi Chunuboa Yesu omo asantoa omo apiata ana omo ka kire ya omentisa ana no mo adaroma na okoso edi ne dwuma ana se adwuma bia edi sika beba bia de na maame Akua Serwaa emfa sa adwuma ne nche enti na omma sika ketewa bia akwan kra
no hwane prayeton na oye fomu dwuma na ototo besin anase ofa besin tese na fomu dwuma no so oya wotoni bi na odibi so ahwe ne ma ene ne nana no wo emfie anase 1993 mu no onya akwan akọ London abrochima akọ sra ne ba agata ene na busuafo ewo satam na agata nso awo ne ba kitwa nti okososo onu kakra odi na kakra bi anase bosome bi achi no osan ba Ghana man mu ha nti obetoa na dwuma na woye na so oba ye no amfa ne se wakọ abrochira ba so still no da so ye na dwuma bi a woye bi apepepe na odi ne ho anas no woni wonuanum nyina akọ Roman asafo no nanso so ebre bi achi a okofa na konfo se kire no e ma no so ma otwesan kakra enti ojai asori no enti na odi okuna chi ba bi akonfo be ko bia na gofo ma no na oka ho ebiem omote adoakuo bi nso okufi ase na ma me akua se wa aka ho efise na onim dwom to yie pa na wonya ne ntete ye no so de firi Roma asafo enti enam so ma ne ma ene nananom de dwom de usifi ho a omode bebu anso so edidi mu wa no bre bi achi no osai kai no bofo esai ko fa ni di wo Roma asafo mu yamfa nse emfie be du anase dunu mu a atwam ni no osai ko fa ni di ewo Roma a ewo ko fiase dia busuan de be kan mame akua se wa aye Ayerede aduana abusuan ni ko fiase aduana abusuan mechanics a okotena ko fiase no wode ne ho bo anase odom ko fiase aduana abusuan no na dia abusuan mi enu de be kan no ene se mame akua se wa no ye obi a owo Abotre yie pa enu ntina enam so mani benya edin Abotre ma na abusuan na ehunu se mame akua se wa bo afuda asem papa o boni o de bumfu bibia obeka bia no de obeka kire wan se nya Abotre se yesi ye ndi tuo bi ewo abusuan mame betua no to pepepe ena wa free and say aduana abusuan bi enu kabom say ye dia wreho yi pa ye di ja wo yakomam na esini anase sinto abeto ho no yenim de betua na ne ho hia ma abusuan firi se ebere bi achi na mpanimfo koye no na obaye oba pani ewo Ayerede eni kofi ase nyina se oni ne odi nkoma a osimi fra kuroja titam bia eska won ho ebri bia eska wo mame akua se wa ho a se asemba se yenko obenya ne sika afutuo de na ofa no kwa animti a na otikire abusuan ene de keka ho saa na otie obi anso asem na de obeka bia anso no ofa na koma pam no asem sebesepa eni kohini ahaban ebre bi achi anase afie 2022 year mu aya busumi ensianum ekona wie enum na yare kakra ebo no okra kofi ase se oba ya no ana yare bebo no yensom owo kurade enkwan tumi nie nti eye busumi enson no na atoso nan afi wiye mu mame akua se wada ne to ho dwada no pa abusuan di ya wo mu pa esire twedi ampo Nyankopon esire de obo na de se wonye ye de hie mfa no to ne kokom a Christopher won da so se da chi ne be hie biem ne hie biem mu a ene mame akua se wa ehia na nanu meda mo ase Nana Beko Alatiko and a Gina Busiana name
edi adanse edema oba pani Akua Serwaa ebremi yebeto yensa frɛ emma na omo ababedi omo maame ho adanse ebra yenuano bedi emma nyina megina omo nuano echi na yeni ye maame yade nyina oba pani Akua Serwaa eho adanse nipa bedi efrɛ no owura anochi Edward na odi adanse ogina mananem adi adanse eno nyame enchichimure yenyina enim se mahra de kese pa yenu pa ifri abontin be kan ho no enim se afra de kese pani to asomaye Edasi. Ebejina saa kwanya we se so na yaka bibi kakra ede afa ye maame Akua Serwaa adodo na afra no Abotre no eho. Die onyame pe na oye. Sade obatan bia bedo ne ma ana obatampa Akua Serwaa edo ne ma. Oyi odosronko adi akire ne manyina. Impose ne ma ewo a ono na otete ne nananom. Oje ne nananom emma won awofo ekodi wonuma sade esi atie. Maame Akua Serwaa dodo na efre ne Abotre eyo obi a na enyiyimu eninimu. No nam saa akwa we so eka ne manyina ebomu a entitimu amamukura. Okane manyina ebomu ewo asumdwe ekwan so. Ohwehunu se ne mabehunu amamre ene amane ewo won asetenemu. Na ewo mu se ne kunu a ya frɛ no okomfo sekire a wo free Asante Kofi ase. Na wo ye komfo edie. Nenso ya maami ama osumo a na ne ho kani ewom no ensi ni kwai etete ne manyina ewo nyamesom ekwan so enam saa ntete yi so ama ne ma ebinom ababeye asore mpanimfo ewo wosom ahodo a wowom mpani se obata bia dɔne ma nanso ye maame Abotre do yi die eye aditwam awo mu piesi agata se wo free amanone ba hwan no ne bedi efie amane Kofi twiri wo ase ni futufo asa yesu nsese maame aden no ama mani atutu aka me nsam yi akosi asanto ase wo wuo ama manka masem akuata nso se awo wama areho ahye me kraso awo mu ka akire a ye frɛ no ya mentisa de opata nani a empata na nisuo aye no aduane ukuru komfort akire manyina se enka awo twen kakransa efri se yem papa ekoye enche na wo konsusu wo de enja woni ye maame abramanu enne ye maame be dai ana wa hwe nipa domi a komfort sekire edi agya won ewakire yi wunnuanom a wo Ayerede enso emase maame yi enne ye ba ni ye mo ye miensa na enso so enne akwakoka mienu adenti ne wafiri mu ya ama areho aka ema esa enapa yama udamrifa die ni yade die ni yawo o manyina se onyame emfa wonsie ekopem se yebehiem ada onyankopon bepie nanim onyam yegina hanso ne yekurasa enhwira yi ese ye de to ye maame enaso na aye enkayedum ama obi ahu se ya hwe ye maame
na yenim baabi a yebehu nana no nana abiona busapani nana yakwati obapani kofiase busapani obapani nana tiwa Nana Akua Serwaa nana ana wo ba bedi adansi edi achre These wonderful people could have a big effect on the younger ones who have come to enjoy their company. Dear Grandma, losing you was a sorrowful one. We have come to learn a lot from you and we hope to make you proud someday. Nana Akua was the name we used to call you. The most painful part of life is when a person who gives you the most memories become a memory. Nana Akua always advised us to be patient in everything we do. She also advised us to have peace with others. She breastfed almost all her grandchildren. We used to play with her and she likes our jokes. She puts a smile on faces everyone who comes across her way. We are all heartbroken, but your impact will never ever be forgotten. It is impossible to erase you from our minds, and we promise to hold you in our hearts till the day we meet again in heaven. Rest in perfect peace, our grandma. Nana Padaye. Abusafo, mini am no potoy. Na me so mesani mama. Yenya ye waha. Nana no hu hia ema onana nanu. Na se ka se obi di areho a ni twaniti ano. Nana ne efre no maame Akua Serwaa. Ewom so ye nana de ntina ga se ye kan nana prekope. Na so ne efre no maame Akua Serwaa kire se. No wote se ye maame. Na nanim tima ne nananum nyina emmema ma ene emmama nyina. Na ope ensirwa yie pa one ne tena bia wode se de behye wanim. Na ye nana ne bumfu se de dodo na asisi aka no me nana emma ni nananum ekame ayese obia aye ni nananum ema ne mema ma ene yempo yema kura no omadodo na anofo mi se mi maame mu kire mu a mi maame twa me nofo busumi mienu achi ansa na me nana Akua Serwaa e twa me nofo enu ntini ne mani berebebe se ye ka se ye ka ye beka ama de achi ni mum ye ni hwe ka se de ositete ye no ye hye ne bo se ye nsesa mfiri hu ye beko so aye nkola pa na ye ni abeye mpanimpa ye de ahye ne din anase ono amu animunyam nana pa e di nyankopon e jaw na me no ntena ye kono na ye nsu ye hwira se ye nuanom bi fira manone ba anase obi ba hwehwe anase ye kope ba biade na na to ya ye nsu ye de be kire se aha na ye de ye nana maame Akua eto ye nana fo da mo se nana beko aratiko ane tine kan se de asafo na yen hye ni nana no madaroma enhye bi wo ha yenye ne tew na ye mpagya ye maame emfa no kwa so de miti ba kopɛ na yenko esanse eye sofo abedu eye hye ne se de asafo no de abaye no yokodru asodem ho akranfo ene asore no na aka na omoje omajanse a etwato na de aka na aka
DJ Bless, upon your mommy feeling.
Jesus Christ adom Yankopon do on the sunsun kronkro ayokufano emunyina ntana da Nyame adehye nadai arehoda yenua yemame yenana Akua Serwaa adane ato na nda ebusia ahyehyɛ sɛ yenya no kwan krakrakrakra yi anam sɛ wɔde ne ho bɛfam asafonti na ɛsɛ sɛ yɛde no ba asɔre fie ha yɛne ne di nkra atwatoɔ yɛnkra yɛne no atwatoɔ no ɛyɛ mpaebɔ yɛde ne wura mpaebɔ mu na yɛde ne kra ahyɛ yɛsɛ duma nkoma no ɛnsa bra na brabɔ aba awieye yi ɔno ɔntumi nkasa bio na wɔbɔ mpayɛ nti gye sɛ yɛn a yɛte ase yɛne deɛ wɔntumi anyɛ anaa deɛ ɛsɛ sɛ nka ɛnni sɛ nka wɔyɛ na ɔyɛɛ no na akɔyɛ mfomsoɔ no yɛsrɛ ɛfiri Awurade hɔ na ɔgye ne taataa de ne kɔ n'ahemman no mu hɔ nti yɛhyia mu ha yi na bɛgyina asɔre mpanimfoɔ nyinaa anan mu ɛne mmeawa anan mu na mama ho nyinaa akɔ aba titiro yɛnnuanom a bɛfiri akyirikyiri yɛkɔafoɔ yi a bɛwɔ ha na bɛfiri ntɛm a nohoaa baaba yɛma mo nyinaa akɔ aba yɛwɔ asɔfoɔ baako nso so ɛwɔ yɛ mu ha ɛyɛ Salvation Army sɔfoɔ ɛyɛ Captain Ɔsɛe Owusu Captain yɛmo akɔ aba eti abusuafoɔ ɛne adɔfoɔ a wofiri akyirikyiri ɛne bɛnkyɛeɛ a moduru ha nyinaa a yɛntumi ɛmobɔ ho din anidie kwan so yɛma ho nyinaa akɔ aba nti yɛn nyinaa yɛahyia mu ha yi botae baako pɛ ɛne si yɛne so yɛde dɔm a yɛwɔ ɛde ma yɛ maame yɛde wɔ ɛma n'abusua a aka akyire yi yɛde ahyia mu nti yɛn nyinaa yɛbɔ tae ne sɛ yɛbɔ mpayɛ yɛde atae maame yɛ akyi nti ɛwɔ mu sɛ binom wɔ hɔ a monyɛ Catholicfoɔ deɛ nanso so wɔabɛka yɛn ho yi deɛ na woka yɛn ho prɛkopɛ nti woaba deɛ yɛyɛ biara na woayɛ bi yɛsɔre asɔre bi ne serɛ wo yɛtena ase a na woatena ase yɛbu nkotodwe a na nso woabɔ bi gye sɛ bi a yareɛ nti wontumi nsɔre anaa wontumi bu nkotodwe deɛ yɛsɛ when you go to Rome you do what the Romans do nti woba Rome asɔdan mu a deɛ yɛyɛ no na nso woayɛ bi ɛsrɛ mu ana na yɛbɛsrɛ mmeranteɛ ne mmabaawa nso a ɔduru baabi a bɛyɛ dede ɛna mo akyɛre dodo mo mfa yɛfunu mmea nkɔsie mokasa a mɛgyae baabi a maduru biara na mede wo funu ama na wakɔ akɔsie nti menim sɛ monyɛ saa nti moma yɛ nyinaa mfa dɔ a yɛwɔ de ma maame nwura som yi mu na yɛhu sɛ yɛbotae ne sɛ yɛbɔ mpayɛ de ama no nti moma yɛnyɛ kom kakra na mfomso ahodoɔ a yɛayɔ no yɛnsrɛ Awurade na ɔmfa ne nyinaa nkyɛɛ na ɔmo yɛmfata sɛ yɛmpo yɛbɛgyina ne yɛabɔ mpayɛ de ama yɛnnua a wɔfiri afei mom yɛnka bɔne ka sɛ ɔtumfoɔ Nyankopɔn ɛne mmɔnua no sɛ mane bɔne mmɔ so wɔadwene mu kasa mu neyɛ mu ɛne mmɔfa so meaa mefomsoɔ nti meaa mefomsoɔ nti meaa mefomsoɔ akɛseɛ nti enti mesrɛ wo nti mmerɛ nyinaa ba mu no sɛ ɔbɔfoɔ ne awoteefoɔ nyinaa ɛne mmɔnua no sɛ Yeah.
cancer more a decano. You will have free or for Isaiah and Romano. Tea at your son. You will kind a more. Yes, some you could see a Sia. To attract Akuyino a imu edu. Moma tie Ayerede asel. Monche and Sa Ayerede. Mumia Kutuja Agomo. Monka Chira wana Kuma to say. Monche Momade. Monsro. She Munyanko Pony. Ade Areta Yakopon Anemushe na Eba. Ono na Oba Abeji Monkwa. Enana Enifra for any bibwe. Asuti for Ason Abwe. Enana Apache Behrise of Rotier. Na Ebo Tetrema Ato Arusie John. Na Esube Tie Esreso. Na Suwa Asne Aya Prada da so. Wada Ayerede apono wa besan aba. Na wade nyonto abazayo. Da ni je betna ona tifi. Ansepe ne anije beka wonsa. Na reho ne apinisie adwane. Adafromo wa Christ mo. Kinkan sabno awiye ne mo nyina yesepa. Yebato Yana ye Joano Afri David Adam to Omano Adisia Yeno Rebecca Yumuba Conco Simieno Bitua Traka Yimu Wachi Nayeno and Yimuntu Yaniswani Ayerede Monkwa na Mekra Nya Ahome Ayerede Monkwa na Mekra Nya Ahome Enyesro Ebio Ampa Mekra Yikom She Onyankopon ala Nsaw ena minya enkwagye Ampa Ane bebotan ne menkwagye Ba kese me nyinyi bebree bi Enyeso Enkrofo Mofa mohonto ne soda Moyi muyam enkyerɛ no Nyankopɔn ene yedwa kɔbea enye so Momfa mohonto amindie so na monye adwitwa ho ahokyere se ahonyade dɔre a momfa makoma ente so enye so a etwato Ayerede Monkwa na Mekra Nya Ahome. Yena keka sabo eta so miene no. Ibewa Afri Paul mo twerɛ kɔma Akorintifo no de di kan. Ti a eye Akorintifo mo ma di kan ti die no. Eyi mu ba ko kɔpem ensia. Yetu atra akowie no. Eyi mu enkron. Mo ma yi ko na yetie keka sabo a eta so miene. Na menso binuano me ba mo nkyɛn no manfa asɛm ananya nsɛm a ɛtra so ma meka Onyankopɔn adansesɛm na mamɔ metirim ma hwehwɛ biribi a afiri hɔ gye Jesus Christ ɛne sɛ ɔbɔɔ no bi mu dua mu na me deɛ Reye ehu ana ahopopo ebiara ewu ena menemo etra na mekasa ene masenka amfa enifa nyansa adefedefe ekwanso na ebo ona mo kokro etumi yikyerɛ no mu
na bujidie na enipanya nsanso na ebo agyina onyankopɔn etumi eso nanso yɛka nyansa na ho asɛm ɛkyerɛ wɔn a onni honhom ɛfa na ɛyɛ nyansa ɛyɛ ewiase yi ɛdeɛ na ɛyɛ wiase etumfoɔ a obeyi ne ho no ɛdeɛ na ebo sɛdeɛ watwerɛ sɛ deɛ ani ahunu na aso ɛnso ate ɛna ɛma nipa akoma mu ɛdane ɛnwoma a onyankopɔn asiesie ama wɔn a ɔdɔ no akeka sɛ wɔtɔ so mmienu ɛyɛ aduano ɛsɛ mpa wo hallelujah. Osoro ɛne asase ɛbɛtwa mu akɔ na bensɛm yɛ ɛretwa mu da hallelujah. Oh hallelujah na bensɛm yɛ nsɛmpa kronkron no sɛdeɛ ɔtini Matthew hwɛ yɛ ne Jesus ka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ obiara a ɔte ne nsɛm yi na ɔyɔ no mede no ɛbɛto ɔbadwemma a ɔto n'aban botan soɔ no ho na nsuo kɛseɛ ɛtɔɔeɛ na nsuo ɛyirieɛ na mframa ɛbɔɔeɛ na ɛbɛbɔɔ n'aban no na anhwe ase ɛfiri sɛ bɛtoo no fapem ɔbotan so na obiara a ɔte ne nsɛm yi na ɔnyɔ no bɛde no ɛbɛto ɔbakwasea a ɔtoo n'aban anwea soɔ no na nsuo kɛseɛ tɔɔeɛ na nsuo yirieɛ na mframa bɔɔeɛ na ɔbɛbɔɔ n'aban no na ɔhwe ase na n'ahwe aseɛ no nso so ɛso nyame adehyeɛ nnɛ nsɛmpa kronkron no ne me ne ho nyinaa yɛ sɛmpa
mmerɛ bi a atwa mu kɔ ta Russia man mu na saa man no ɛhyɛ amanyɔfo a yɛfrɛ bɛ communist ase na saa bere no mu no bɛhyehyere nipa bebree a bɛsusu sɛ bɛyɛ amammɔfoɔ na asraafoɔ no bɛhwehwɛ wɔ saa nipa yi a wɔakyekyere bɛyi mu wɔakye bɛ agu baabi a asɛ bɛkuku bɛ binom nso wɔ hɔ a bɛbɛda fie ase saa na saa nipa yi bɛhwehwɛ bɛ ho sɛ bɛbɛhunu nneɛma bi anaa na nneɛma bi a wɔtia mmara anaa na bɛgu so a bɛhwehwɛ bɛ mu na bɛhunu aberanteɛ baako a ɔno nso wɔ hɔ na n'anum krataa babobɔ ɛne hyɛ n'anum na krataa babobɔ a ɛhyɛ n'anum no bɛyie na bɛbaabae mu no na nsɛm a ɛwɔ mu no na ɛyɛ nhyira nsɛm a Jesus Christ ɛde maa n'asuafoɔ ɛwɔ bepɔ kronkron no so no deɛ Prɔfo Kasɛm yɛfrɛ no sɛ Beatitudes nhyira ɛne ho mmɔhiafoɔ na yeinom sɛ ne soro ahenneɛ ɛyɛ bɛdeɛ a ɛne deɛ kekakeka ho sɛ nhyira nsɛm no ɛna na aberanteɛ yi watu afiri twerɛ kronkron no mu na wɔabobɔ ɛde ahyɛ n'anum na bɛbisa no no n'asɛm a ɔkae nyinaa ne sɛn ɛne sɛ wɔnim sɛ bɛbɛkye no akɔ na ɔkɔ yi wɔnim baabi a ɔkɔ ɛna wɔnim sɛ ɔnsan mma n'akyi bio nti ɛsɛ sɛ ɔnya adeɛ bi a ɔde bɛkɔ ɔde bɛtu saa kwan no adeɛ bi a ɛbɛyɛ kanea ɛde ama no na wɔatumi akɔ saa akwantuo no akɔduru asomdwe mu wei kyerɛ sɛ na ɔnim sɛ ne bra aba awieeɛ ne nkwa aba awieeɛ na brabɔ a ɔbɔ n'asase so ha ɛyɛ asa enti deɛ ba adeɛ no ɔbɛtumi de anante na ɔde akɔ n'akwantuo no na ɔkɔduru awieeɛ gye sɛ Awurade asɛm a ɛbɛyɛ ne nan ase kanea na ɔde akɔ atu saa kwan no ɛno nti ne ma ɔde twerɛ kronkron asɛm ɛde hyɛ n'anum sɛ ɛne ne ɔde tu ne kwan Nyame adehyeɛ aberanteɛ yi asɛm yi a ɔka yi ɛyɛ adesua ɛde ma yɛn nyinaa sɛ Awurade asɛm ɛyɛ yɛn nan ase kanea Awurade asɛm ɛyɛ yɛaduane yɛn nkwa aduane Jesus Christ mpo aka no Matthew nsɛmpa yi a yɛte no nnan mu ɛyɛ etire nson yi mu 29 Matthew 7:24 to 27 ɛno ne yɛte ne ha nne yi na Jesus sɛ deɛ ɔtie Awurade asɛm ɛne deɛ ɔntie Awurade asɛm nti deɛ ɔtie asɛm no na ɔde yɔ n'adwuma no ɔde ne bɛtoto hwan ho ɔbanyansafoɔ a ɔkɔsii ne dan ɛwɔ ɔbotan so ɛna deɛ wɔntie Awurade asɛm anaa wɔtie nso ɔmfa nyɛ adwuma no ɔno nso so yɛde no ɛtoto sɛbi ɔbakwasea yɛ a ɔno nso kɔsii ne dan ɛwɔ anwea so no sɛ bia esi dan a ɔbɔ mmɔden sɛ dan no ase bɛyɛ dendenden yɛfrɛ biribi foundation te ɛnɛ a yɛde cement nneɛma si dan yɛde kan ɛyɛ cement no ɛkoto cement no ne nɛteɛ bi ne aboɔ bi ɛyɛ fam hɔ dendenden ansa na yɛato blɔɔgo mpo ɛde asi so sɛdeɛ ɛbɛyɛ adan no ɛbɛnya nyinasoɔ kama na nsuo tɔ a ɛmɛhono no ɛmfa no nkɔ na wo a wobɛsi wo dan asi ɔbotan so paa deɛ sɛda saa dan no ɛno nso so
wɔyɛ gyinasoɔ kɛseɛ paa na deɛ ɔno nso bɛsi ne deɛ ɛwɔ anwea mu a ɛnni fapem a ɛɛdene ase ɛnyɛ dene nsuo tɔ a susua no ɛnam hɔ saa ɛbɛhoma ɛde no akɔ na afei amadan no a yɛde abubu na wei akɔyɛ abɛbusɛm a Jesus ɛde too ba a bɛtie n'asɛm ɔne ba a bɛntie n'asɛm ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛbɛte aseɛ yie sɛ ɔno n'asɛm no ɛne ne fapem a ɛte sɛ boɔ anaasɛ ɛyɛ botan enti sɛ w'abrabɔ ewiase abrabɔ a wɔrebɔ yi wode abrabɔ no asi n'asɛm so wode n'asɛm ɛyɛ wo fapem na wogyina n'asɛm so ɛde bɔ bra wiase yi mu deɛ woyɛ dɛn a wobɛwu na wokra ɛbɛkɔ hemfa ɛhɔ ne ɛyɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ yɛadwene ho nti wiase mu ha deɛ wosom Nyankopɔn sɛn woyɛ papa sɛn berɛ no so a wobɛkɔ Nyankopɔn ka sɛ wo ne wosom me yie nti menku anaasɛ memma wo mu na wotena ha koraa na wonyini boro mfie ha wiase bɛyɛ ɔde bi ode wode hweba a bɛdi aduwɔtwe ɛrekɔ no ayɛ abinom bɛ a bɛde dadan mu na bɛntimi nsɔre bɛsɔre a bɛsrɛ bɛbisa nti da bɛ ne bɛwu mebi a bisa me pɛn fada na da bɛ ne bɛwu ɔsɛ na me so ne de wobɛ wiase deɛ na mahunu da a wobɛwu deɛ ne wobɛɛ no wɔne nim da a wahyehyɛ deɛ ama wo nti da no so ɔbɛba a bɛfa wo wode ɔdeɛ de sɛ wobɛma wɔkoma ma da hɔ fitaa na woduru hɔ a wɔbɛfa w'asomdwie mu mekae sɛ adansesɛm bi ɔsere kakra na awerɛhɔ nso yɛwɔ berɛ a ne yɛwɔ seminary no a yɛadafo bi ɛka kyerɛ sɛ asrɛmfuo bi bɛbɛɛ na bɛbɛɛ no na bɛtena fie bi mu a bɛɛdi paa na bɛpɛnyini paa no bɛfrɛ no naaba ɛna na baako bi nso wɔ mu a ɔnso abɔ akɔkora paa kyerɛ sɛ mɛnam afɔ hɔdeɛ yi na so Nyankopɔn agya tumfoɔ no ani Awurade gye afɔbɔdeɛ a yɛde ma wo ɛwɔ yɛnnua Akua Serwaa nkwagyeɛ ho yi ma Christ ɛnkyerɛ ahummɔborɔ ɛwɔ yɛnnua Serwaa atemmuo ho ɛfiri sɛ ɔgye Christ dii sɛ n'Awurade ɛne n'agye nkwa. Yɛbisa wo yei
ewo yɛwura Jesus Christ kuro deɛ mu ɔno a ɔne wo ɛne sunsun kronkron no te aseɛ di hene mmra a ɔne awie nyamia de hyemɛ nyamia de hyɛ kronkron nyamia de hyemɛ nyamia de hyɛ kronkron ɔgyefo awurade no ne mo ntena daa no therefore rather no refremo Masunsun kronkron sanya for body so no ma honte just say obedana oba yemra Jesus Christ honam oneni moja ediaman say ono prayer nani anajo a bebe yina ma no ofa pan no no da se no gugu mu ode ma na suafo na se be se mo nyina nji ye na honi na ye e me honam a monti bele be wa afie Jesus Christ the name monam on the name moja atom near emayen say on chere yen kwan ewo yakwantu a yetu abawa hemai mu no emu ma yenua Akua Serwaa wonya sunsum mo chefa ewo wafa opon so adom ne mu no enhyene Christ enkwa aponto a wasiesie ade amaye no yɛde ebisadie ɛfa wodoba Jesus so ɔno ne ɔne wo ɛne sunsun kronkron no ɛyɛ nyame bafua te aseɛ di hene mmra wɔde awie yɛ napamkyɛw ne yɛtena ase nkaebɔ na wabedi saa danse na ma yɛ sɛ ɔmo nyɛ ready so a asɔre no nso mɔma yɛ nipa a obedi yɛ nuaba na sɛ ma me ho adanseɛ na anusomra na omedi no adanse efama ye pacho o se breko timiseo wa wa ba no ali ende na afebuo biara ebi ho ema wona wo erate na kupa no for na wa try here no chichi mu ba ko bijra ha ema se
Dombe Carriage, Okufia Si. Ibeti, Yamame, a person who are si. Dear, you knew away Mammy home. As a Bushiano Academia, say Mamano. Boy, I'm a say woman, a sorry no of Obi. I want him Mofra a bremu. Eti Abra said the penny fields on or worry of the eye fellow and now conforce such a out of yes. It's Yama to every read the hat of the trap of yes. Said he named him no, or nay, papa no, etu and more a bebre. It's bad red promo, and I am a no, a bomb, my dear said, say on the crew no akasa. Astoria na opono sai ko naso enuti ampa mene mami akoni kuru ho ekobisa se aja ampa kona osi o mami ensai ko naso ko e ma papa no agitubu se ai maka ache ne no ene no mase asori bia obia epese mo ko bia obitini Akua. And it's here, Mammy, at two hours, sorry. Mammy, no, and rather back, sorry, no, not a hockey cat, or sorry, a dear, a possible. Little, and for no, I need dear. And so now, Mary Brothers are now a cool aid to fire. And Mammy, no, it's me, and one, a two, and a bomb. Bibi, Biara, a bay, or sorry, no. Na ya mame etu ho ana ho iti break a cry ya mame cry say oba di pro abayie iti na ati ya say ya mame yare iti ka ya ma sorry etu pa abehwe no afre dey cry ati ya say ya mame so wa ye yabe etia iti eno mia wasafo e ka ene say eno bere eno oku Joseph and the budgets and above for a bit when and your tata and found pop before the chain. And no, you may have found in sea. Amen. So you know, can say go away the little home. Mary, we open. I'm another kind of a brand say, you are man in a share my one was means. The Sabbath means and said, I swing, I was swimming, no, I was ya. Now, Benny, because that's it was here, but I don't go. Yeah, mammy, I give it to more man pong. Melbourne, so by John 1, it's a 2. I won't not tell you now. I'm going to try to make the brain. The Bernard don't cast a yam, may where you go, crew. It's a given baby and a slim one, I want to see mammy. I mean, if you're book, I was a walking. Was in it, a cabby about catching process now, no jammy. Me buy the pepper. Yat, mammy, I dear bra, you're quite fool. To the buyer, the same black with your pay, say, oh, mammy, I fell and say, oh, mammy, I can't. Thing. I remember why I'm penning for my own man. And send it doors. And that day, I say, my nephew, one deep no one way. They are just of money. No be also, they didn't demand no way. Stuff was the 7 hours. Mammy said, wow, class will go to group. He says, to them, I can one minute. I am Sada and answer woman. Mumma share. Now you moving caution and make yes, there was. See, I bet me to better arch. You know, no caution. Mammy, for some pussy. Miss Lawa, never be mammy, a piece, mammy. Now you put a share meeting. One man, or any mammy.
you. Kohema na de kwenti a wo ma mi mu kwa anya obefa so. Ni ene kasa. So fi se ko so aja iso so a omi ewu. So onya iso so a omi ewu na ni meeting ba no enye fe. Kwa yeso yare. Hey. Mami fo na demfu a. Yes, madam. Me se ba akwa na ko hwe ne yesi mami apia se wa yare. Ko hwe ne so doctor na so wo fi a ye wo kwa be fa so. Na ko hwe me apia se wa. Nti ko hwe mami. Madam Pacha no pes wa ye nya media. Oh. Mami, ne ba ni se ni. A wo ku ahia. Ni e frɛ wo ni e ba wo nkyɛn so ye nya media. Erade. Mami akua se wa krasi. Na gine tata. Ne fa ne kosi na na Abraham ekuku. Ene dai, ene mami akua se wa di titimu a. Esi etwa ne dream, eri free ye meku. Iti ne dai. You try me up here, say, why? Idini, Damas. Yeah, Jesus Christ, Munti. The Religia Epocra, Yenre, Ehonam, or Wenre Yemo. Mama, Fatitium, Yankopon, Paye. Onoa, Nquanina, Filimo. Sadia, Obepeja, Namwa, or say, Amona Bedimo, or Antifo Colono. Onyame hu no mopo na temo mu na omfa ne boni nyina nche Christ a woyi dwanefo pa no eni nanim enyi no tata enkodru fie twootwo na onkotena Nyankopon agya no asomdwe mu one amotifo no nyina nkamo nyata anigye ewo obrempon a oti aseda nanim Jerusalem Ufra, iti modern. Arade Abotre, the Messiah, Kanko, Lazarus, Atnaye, Badia, Kunyeni, Nata, Suboda,
Hey, one point now. Jesus Christ. Nansa wudi no namu no ema ba baju adina badaye aya this way you are going to say bengona madana do tie dia nanso be wojidie se the best sorry bio said you sorry you know ma yewe on me asubie mu e wo nai mu My name is Jesus Christ. Why are you high? Oh, I am Maya. What's your mom and some of them? You be so young. I will cry to you. I'm going to ask you, not for the minute. You are only a year. That's all for more. Your influence and Trump. Open to me,
Pano ameta wadi ya awa himano no ibisa wei awo jijiri no. Chiyanre awo yemi ewo no. Ma yenjidie anti chiyanre. Nada ha enya yanida fo. Ibisa ye awo jijiri mo. Ape umefa yemi abai ya mami ya nanai ya sewai Akua and Nkoranza Ayerede, Jesus Christ, say, Empire, ye bo ama yenua Akua Serwaa Otia Siano na o pepa se oye wapedie enam wo mobronti onam ni nyam sumgidie so ade agidifo nyina ye baako enunti fa odo ade mobroje no beka wo abofo no ho ane wo hatefo no ho ye de abisade yi efa ye brade Jesus so ono a otia se na odi hene mra oni awie Bobby. You want to for your Hubia and I don't show my name. The Edica will be on your papa. Ebeja, you see, I may have a prayer man. Or power through him, then you Amen. Rather than Montana, Mamma mia, tutto. Non siamo a fare.